ama na firi ho me kasa no so na aka 4 days ama ya to afiri efie ho no mo Simia na me ka cha ne say sisi aka 4 days ama ya to afiri fie ho na se 4 days no so na se me to firi fie ho na ma ehu bi mu a me ye ne den na se me fele ne ba bia obeje me so na me see you nti 4 days no so ye no ye to firi fie ho ene ye betena abo akwa kena nti ye betena ho no mo no ana me fele no na me ka cha ne say ma betena abo akwa kena nti sisi ya no o ye me den no see you obeba ho aba be hwe me se de me ho siti na me see you waka mate ti me twen na wo mma me twen na no wo mma afem na yefunu no nso anya 6 months a me ko 7 months me sha na ade na no aye din na me ka kire me sister say ma fa yefunu na ye be ma osei na me ne nyam na o se you wate nti ofafon ana ode fele wo sei no ana obo sei na amane na o se an eye no kore no beba fie no abehia ma bibia afili ho nti wo baaye na e Sunday obaaye no ana obekan ye no bibia to yie no se obehye me obekan sen me pa cho obeka se obehye me Nsem blem ne ma wo blem me sister ne ne kunu no nso gitum se o maka waka o mate nti emu ho no ma misika se yemfa nkoni nkotwa scand ni yanhwe se de akola no ho sitie ye koye 87.9 Kumasi a ferry hospital ho ne ye koye na akola no ho ye ma na ka cha mi se nka yenyi Nsem no engu na doctor ni ne ka cha se ye yigu a mehwere me nkwa nti menwo na bibia to betwa na me see you waka amate nti mi twa scan na ye ba fie eda na ye ba fie no 30 cedis ana de maame ti sa 30 cedis na de maame no e bia mbabi mu a emu honom no na mi twa hye ye no honom na mi twa hye ye ti mi twa hye ye no na ye de me call for hospital 87.9 na me koda honom 1 week ti sa 1 week no ye frɛ na ka cha ni say o mayi ye ti mesele na na dawro ma onfa ne sika na mfa mla ne yemfa enyi me yenkofi meka osiyo meba me pake me gina ha meba tininu amba no mo ena suso mu na we de kakra ba ye ena mu de koy no mu de kotua me ho ka no ena yeyi mi ti yeyi mi a me ba fie no na manya 7 months na me nko hospital me num aduro bia nso nti nduro kakra o mo kyero ma me se me ba na ma beto de aka no e de asoso no mentimi anto amfanka ho Akoma FM 87.9 Kumasi mo ka say omo bedi boy ni djuma me ye de asam ne de ko police station Ebuakwa police station me de asam no ko ekoto omo anim omo fle osei no ka kire no osei ni suyo oba ye gina ho no mo ye te ho no mo te ho saa se osei no obeba ya twan na o fre na wosemeba me gina ha se me pake saa no de ye saa ye twa ho no 2 weeks na o ma ho na police ni ka cha se ye de ye mpe ne car number no ne ye family ye nya ne car number ne de Akoma FM 87.9 Kumasi nti me pe ne car number no da na me pe ne car number na ye Sunday me pe ye na de kyenye na wasesa car no akope car foforo a o se twi nti na ne car number no na me nya ewo mu ana awo ne ka me ta awo ne ka me ne yakwa Abuakwa molo ho no mo na me koy na me ko wo ye nti o mo fle me se awo aka me no se baby a wo no omben Thanos omben Abuakwa nti o mo sere me a o mo sere me sister mo anti on fa ka no mo fa me nko Abuakwa na me nko so me ne da etoso enom ya da nyame asese ne da yi so wode acha ye ne na ye da so etekwam techemade abodwe mu na moja guso edi ye ho afrisane ye da ye nyankrompon ase de ye hwehwa ne nkwa ahodi wamu ne anim se de aka nyina no tweri ampo nyankrompon no ankasa ede ebeka ye ho nti de ye hwehwa ne nkwa ene ahode nyame enhira wo papa me sresre bia na wu na de kro ye mi team we ne ja wamu ye bruta enya wonu di ankada bia nsem be famase da me di afase amana famase de
kada bia nse so abrebia no na won mo akai me adwendwene no eya na edoso nanso enye ye nea ene eye mawoda pa ene ye 5th May ene eye mawoda 5th May bi say da bi say 19 kojo ho ho bi say 87.9 Kumasi na yayi media to ho ya jese akuya beka kakra ya jese me kamu mi ti piano ya pushi no ya ka pushi mpo chim na mi nya ya ka be sa ko shemu pushi chim obata wa say ya si am pa no ho fa so shi ana wujira ho za dem ka se wujira ho wa ya say ya ketwa Let me say 87.9 Kumasi Akoma FM 87.9 Kumasi no kwasem amen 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 no kwasem enye nshira amen erade nshira onye wakoma so ade ma nim so obi a wakoma so ade erade nye wakoma so ade na won kai o maye no ma wa hoden amen Akoma FM 87.9 Kumasi yes me na papa ye bedi na tacho ye bedi na soche Brand so bedi ne soche nyame ye da nyame ase de ka nyina ne se ye da nyame ase omo so ene oma wehime nyina no nyame nhira mo enye ebinu mu binu mu kra no anka mankai se ne mpo ye mawoda ebi na kai me na me se sam pam we nyina ye di pia ka no nanso se de etie bia no ye da nyame ase se ne so wama ya kai ne da so tia se wama ye afe ade aka ye mfie hu de ye hwehwa no nye bibi bebre bia ye da nyame ase ne mom akuya ene eye me birthday no se me kai yo se man kai yo wa winim ya dwuma ne se de esitie ye wo bibi esi ye ni so a ye enti no ye be dedicate birthday no yamfa ya enti ye be dedicate birthday no e de ama enipa binum bi na eduru a na ya to wo ase eduru a ye be ka ho asem ane because ye de ya no sister ye ni hwi Akoma FM 87.9 Kumasi ye tu ho ache die enti na ka me birthday kra ka me wure be fie because nkrofo ho adwendwen problems o de aba enura kra me de fam say na ma woda na enso so arewo se ne se na da yi akasa no na me refi she's ene kai me ka me refi na enso ye be dedicate di ama enipa binum to obi a odome na odoma akosu bia no na de dedicate di ama no na won so kakra wo no na de aboa no eduru ha ye be ka ho asem na ansa na no de hye ne so akoba mu nsem na ye fiada ene ye boja ye enti no ubehwe bi Rabbi 1 TV na simu obi enko multi TV ne so na on search ma Rabbi 1 TV na Osei Chrome TV Facebook Akoma 87.9 FM like a page no comment na share YouTube Akoma 879 and also bomodia na subscribe and page no me notification bell no so every time you get notified or share my phone so to me and you be a share e bodonko e de krono nia TV so e de betum line sabre de yanko na ye ne nua baby enkwedi nko ba me mo ha wie me pa chawo na ma wedin pa chawo friend Marikisu Isa Akoma Mami eneme ni abrepa o Kumasi o ye fe o saying pa chawo me de Marikisu Isa Barikisu Isa okay na Barikisu Isa efri hene ene baaye pa chawo me free aguna jamase we free aguna jamase ena ebaaye okay na Barikisu Isa baaye ne fiada yi a e de asem
and I would buy it. Me kuna me na ejai. No ade me fa kwan bi so. Me pacho chirechirem sade na no wo ba ye no wunya atoboase na wo chirechire mu nyina kwesi ase no chirechire mu chire ye. Pacho na me na Akoma FM 87.9 Kumasi. Na wo nkwala mi yenu. Se otete me o house na me se me na ejai. Ti me ne ejai am kwatra ma me ho a me kwatra ma mo be 7 months 8 months for am frame me mpoda. Am frame me so man frame no. Mo ha na me sister bi ka se was a crop on membla ho na adwuma ho nti membla meye bi na me koye ti me koye nso me kohia ba ma bi wo ho na ba ma no bisa na me se me ni kunu na me ne tena ti me ne ba ma ne tena be 4 months mu ho me ne ba ma ne tena be 4 months mu ho na we me kunu dada ne frɛ sɛ opeso okoye me ho ade na oje ne ma me ne tena na onye me ho ade na oje when ne tena ye no na be ma no na onye me ho o say one be ma ne tena ye no na onye ne ho ade Nikki Pizza Fan Club UK ni ye chiachia mo nkoso na mo share ema ye fans of Akoma Nsem fans of Akoma Nsem so eno so mo share ema ye Akoma Nsem Fan Club da Mickey Darling and afei omomaka president no monkoso na ho so mon share emfa emma ye na yenua ba yi aye o se friend barikisu isa na ekwani ya ne kunu ade na faso ekwani ya ne kunu ade na faso ano eden barikisu me si nafia de ne aye den ye ne abre panti wani abre ene na bomode wani bre ne mi hunu aha nti maye hunu yawa be ma ne do fa mu na fa wu free ne ncha kra koye no be ma ne se me da bi wo free me nchi akọ na enso me nya wa chiridie me hawa akọpem se wo ankasa wo be se ba wo nchie nti maye hunu acho me ne be ma foforo no kwotena aye no ofre me bla se opeso okoye amamre ma busuafo se be ya ohia ne ma na obetimi age wo Akoma FM me bla mo di ma me ne koye no koye okotua na ntwe mienu na ma busuafo ba busuafo no ka sa amamre ketu ebi o je so ye no ansa na o ma age na ntwe mienu no oye no mutue na ntwe no o mo je na ntwe no na ewie ne san ba nti e ba na me ne mekunu no kwotena aye me ne kwotena be yi no san de ye ko nhira se an wakoye oba ho ade ama be ma foforo age no to onti ase Pacho afedi e wo mu ana me kunu ne yale ye kunu amene ne te no be ma ne yale ne ko hwem na ye duabo ye ko hwem ana ye be ma dada na abo foforo ne dua wa bo ne dua ama na nya Akoma FM 87.9 Kumasi Pacho men kasa nti oya ye ko nanim ekopa na chaw Sam, oji tung Sam pa wana aboni dua. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God bless you now. May God bless you now. 87.9 May God bless you now. May God bless you now. I'm on fire. I'm on fire. Oh, yes. God bless You. appreciate you. Amen. May God increase. In fact, we are so grateful. Yes. And Maa Akoma, and the whole Ghana. Yentimen can once a moon. They are back and say, I need so. Yanko Ponko so and shroud. Now on trail was shame. And Maa Microphone, and some rouse. So, my home. Happy birthday to you.
enti afe Maa Akos ye wo shira obi ntumi nnome no on shira ofri suru mu suru omo wo kra ho ban woni wo kunu ne wo ma sa wo de siriya hye nkrofo ano Erade fa siriya hye wo no abusua amen obi ntimi nyi wo kwa mfiri ho ju onyame no akasa oma woni wo mfie men erade fa wo so na Akoma FM Akoma mu Nsem enya baabi ngina wo man Ghana onyame agya oba ene hon konkro no dimu amen amen yes we love you enti ye twa cake mu e onyame agya oba ene hon konkro no dimu amen It's a surprise. Akoma FM 87.9. Yes. Fuko. I yeah. Bellu. We love you. We appreciate you so much. Thank you. Nyame shra ma pasti nyame esha bebre nyame shra team ni nyina nyame shra Akoma FM management nyina ma pasti managers mommy onyame enshra I wear a big surprise in fact na me expect we say because ma obia pro notice say ene me birthday they got to know anopeya na one more say say na Mako birthday you know nyame enshra mo papa madam nyina ma say odra ifra no peni nyina me banana mo started the gym ekwem ho eno mo ma me red carpet okwem ho ai ena media bedroom first any team ni na management ni na nyame enshira mo pa I'm more than grateful and I really appreciate it pa madam say I heard you my yede ya do ya ho ya tie ho ase aha no ana ya hwehwe nyame enkoso enshira mo pa na yantoa ya juma aluta continua enti yantoa ya juma no eso oba sasa ase ma ye biem vem that ya say okay nti ya nkwan pacho mi kunu dada mi na ejai no ono me eya aponitin okun dada wo hia no wo mutina efie say ye den na mu jai ye amamu woni be matena bibi ekoso kama mu jai pacho e fra na kwa me to wasa be poso ene na tina 7 years me na wonkwala 2 ana abrabo ne nkoyi mutunufu bia wonfa because me ye na oye Akoma FM 87.9. Bia ni ana ni buafu ono be ko saa because ko ye adwuma cross wo ma menye because ko ye sia osibu because ko ye sia ono nso a okwa wonfa bi mba na de me ne nkwala no be di kurampo na eden ti ene bebre na me sesam na okọ ma me ho no abeka na masan akọ na me na akọtena bebre ti last one na me se me nko bi mu me ne ni jae me kwatra ma me ho be 7 months eko 8 months kura wan frɛ me da ti wo ho na me sister bi wa sakro pon na o frɛ me se ebe ya eho kuma se na mo na adwuma bi enu nti be ya me mbla no ho na ho de menye adwuma ye
saa time number na otoso tu no anya wa na half year na mtwa no fo na mde ni jama na mkoe because na me Akoma FM 87.9 Kumasi mo hala bla afro bi hu me no bisa am se mo kuna na me se me ne kun me ne be ma na te ba me ne ejai me ya dia me san akọ no hobie no si o ate ne na saria ono metena am si o mate na me ne bla ne tena the me tena be 4 months me hala me bla frame me say me kunu dada ne se opeso okoya amamre mame na oje nkwala ne se be ohia o me wetima age ne mba me ne tena wa anye hwe na am ka cha me bla se mate ba me de me ndi na chi nko nti okoya nkoye ma abusua no na onje ne mba me ni asem de du be mbra frame se me ma ndi na chi anko enye yi sanse wo wala me no afa me anko Akoma FM 87.9 Kumasi abusua ne tere se oso obetue na ntwe mi na mom no age ne mba ne etu ba abusua nche sa amamre bi wo ho no wa anya sa amamre na so a omuntimi ngi na ntwe no na oyeye tu oyeye na otue na ntwe mi no ne yede e ma wo na esan ba nti e ba mkotena be ma na me ne te foforo no e nchen afere a kire wode ne nam sai obi age ne yere age ne ma ka me ko na so no nkola no obefa wo mkoi no san afere ba ke sai ontimi nhwe wo mo bia ni ho no ma okwa adwuma wonye obi mfa nkola ni nja wo mo ntimi meji wo mo na meji wo mo ntimi ji wo mo no me de no mkoi na me ne bla na me no nete no ene nkola ni nyina atena Akoma FM 87.9 Kumasi ni ete ya kire ya de mu asa bla na yale akra me yale chi ntimi nkwa adwuma mpo ye ko hwem na eduabo duabo no so o mo se me kunu dada na aboni dua se obi age ne yere ukunu dada na ne di de sen kwa me kusase o so na aboni o mo so na aboni dua anya no so obi age ne yere age ne mba age ne yere age ne mba ampa so ye ko na na se ko pa na che o se ampa won ne eboni dua ampa ye ko pa na che o ma ne gitum me ko bebe ko bo dua no mo kire no me toto e ko dane e dane anya yie bla no wawu ya me adu me china mpo no bra be na wu me kunu no wo se me kunu na wu na se bra na de bra no ye hwan 87.9 Kumasi akula ketewa wawu aja akula no ho anya me adu ma anwumre ya no mu gi na china no mesi afa no achi kron sa ma no se egu kunu no kra ye nyanyi ni free fridge mu anwumre ni be yi na free fridge mu china na ye besi no e ba na sampo abusuafo no so apome se na me so mo de hia wu nti esi ampo bia emfi mi o ma apome eye nkura mintimi nkobi eno achi nyina afi on sa ma me ho ntome ofrem bia me boda me ye osei unu abusua me hamo pa de bia ofrem bia sema wo kan no nkura no kura me sa do ma betena ma on sa hwe nkura no omo go school Akoma FM 87.9 Kumasi ni bo afu bia Akoma FM 87.9 Kumasi Mbarikisu be ma ya woni ne tie ye Kwame Kusasi no woni ne tena mfie sen me ne tena 7 years echo 8 years 7 years echo 8 years oya wo ho ade ka cha no anya me ho ade me ne ni ja wie ye no no so okoye se be ya obitima age nemba woni ne ja ya wade wie ye no okoye ho ade sa kam na okoye no kura na me ne foforo na atena wie dada because mo mama mre mu no se be ma anya ho ade ankura ne nya ne de apebo a enti no amamre na okokoye ye no oye for ne ma ana oye ye for se wode ye wo ho ade se ne yere de waya kan ho ne de eno no mama abusuafo ne kire se eno no wa anya eno a omuntime nje na ntwe mie ne de agina mankwala no kwala ne etu ka ya wana go betua na ntwe wan but otu atu ne ye nkwala tu ne de ba mamre na oye kan ho no kasagu fidie ni mame ba cha mamre na oye kan ho no eno na ebi a meka se no e de ebi a oye maame ankasa waya amamre no oye ma okay enti na wo ho na no oye sa amamre ne ma ho wabusuafo so nimu se woni na jai ene wo mo so pene so ma ne yes amamre ne ma wo a e kire se wo de ware wo Akoma FM 87.9 enti die ti na wo pene sa wo amamre ne so because woni na jai o mo ka se no no wa anya no a o mo ntime ndi na ntwie no mo gi a enye yie enti wa anya ho ade o mo ntime ndi na ntwie no se be ma na anya ho ade a o mo ntime nyi sa na ntwie no be ma enkoda no aye ne dia no enti wa ye ho ade dia sa na yere no o so me ka chiro mo sa me no ne ntena bi but se wo gina ai ma o mo ye sa mamre ni nyina nso e ma abusua je bibia enti no na che se wase wa ba be ware wo enti ne yere no ana
Akoma FM. Wawadi wo. Mu dia na me nim se me ne na agyae. Wadwene mu. Pacha me dia na me ne na agyae. Ba sa busuafo no me papa nkasa de wawu. Papa nuam na ewosirim. Na me bla mu nyina nso okuma se ha se. Ba ekosirim me bla bia ndi akira nko. Tim papa mo na me papa nuam na mo wosirim. Omo na ejina ma ne ye bibi ya. Me bo na se wo wanti ase a wo mu ntumi nye. Ana omo so sa wa anya omo ntumi ndi na ntwe. Na ono so sa chenchena da obeye. Se ebe ya obeje ne mba. Wo ye dia ware o. Wadi pe nyina so because se wo jai be ma no. Like okachen so woni na jai ne be ma no na opene so okay. Me no na atwempra 7 to 8 years enti no. Se wo se wo ntumi ene me ntram bi obi anko ne be because na me so me nko. Be ma no tie ase asa. No ntie ase. No so on the obewale me ba mi ana na me se me nwale ne bi. Na de o ye nti. We say at me pacho aha ya Akoma 87.9 FM a mo wo enkrane regions no aka no afei na wo hwe bie no yenua ba yi wone ne kunu be ma nete ho wo kenye ne kunu because no nye ne ho ade wone ne mpena na nete ai na osi atete nti ontimi ware bi na obi akọ ono oba no ompene so ontimi ware be ma ne bi ba be ma ne de na wonte ne ho ase se oba no agyae no ono de oda so pe no nti oba no kokonya be ma fofora na wone ne tie na ne kunu no a ba ku no ogyae no onte ne ho ase ne se krache waba bagime yere to obo be ma ne dua wona chi me ka sai ne second husband be ma no okofa na kire no wawu ne first be ma na no one ne tie wo so wagyae no obo de okofa no akire ne dua ama meka se wawu a wo shefe jimu a enne nwumre yi ye ayi mochre market day no ene ye koyi no na kire akina yesie no one be ma ne so wo baako na be ma no odi kan no one ne wumienu esemufo amamre se woni wo baawo na wonya ne ho ade no ogya wo ankora na nya wo de a na wo se be ma ne be ya amamre na otumi gine ba amamre na wo be ya age nkoda no wo san eya amamre foforo ka ho akye so wa ye oba yi ho ade nti wo ye ne yere good enti yenhwe ebra wo koye sa amamre ma wo ma no ye na wo ye bi ka ho akye se wa ware wo official traditionally wa ware no wabusuafo ka kire wo se firi be ma no akofa no akire no enchen kotena wukunu no nchen because wa be ye ho ade obi ankasa ankyerɛ pacho ofoforo bia ne obi pacho obi ankasa ankyerɛ me na wabusuafo no so ankasa omo mpene so omo mpene woni second one na ware ne so first one de no omo pene so enti no omo gye ayɛ de akye so ayɛ ho ade no ahyɛnde omo kan ba me anso na me se de ɔde ma fam ne de nya de amewale no Akoma FM 87.9 omo kan but wo se de ɔde ma fam no wale ne bi me de ne se wo na wode wo ho oba na wonim watete ya na wo komu ewo sa be ma no ensem akusasi kwame kusasi 7 to 8 years wo na wonim wa atete ya na ode wo famu na wo se wo nware biem enti no mi anka me ntina wo ma ne ye me ho ade na mete wo no ye me ho ade me se me mpere so wa ye me ho ade watua me ho ka me se me mpere so no aye ho ade awi a wo se me na me sa kwa wade na se na me kora na me se me nko ba asa me bra me ka se ma me ka se ma fin chama ko fa be ma foforo nti me nko bi me nko ma na nkoye nti so obakwa akoya ma busua no age ne ma na mbra mo se sanse me ne tena won fa me nko osire mu da nti se ono nko akwa enye yie nti gise me di na chiko na me di na chiko nti me koduru on so no mbapa mo kire se oso okwatue na ntwe na ma mienu ama omo no age ne mba na ma busuafo nso ka se na sa ma mre na ewo ho no wanya omo nso ntime ngi na ntwe no eno ono nso se kwan bia obefa so obeye nso obetue na ntwe se be obeje ne mba bia ono nso beye that time so ma di na chi akwa awie enti wo kɔ no di asɛm na wo ka kire ukuna na wone ne tie kwame asare asese kwame kusasi boni dia nso to kwame mu wanfiri wo first be me ya ne timu dindindi ye friend kwame kusasi dia wo kofa na kire ya kusasi yaku no no ye friend kwame asare ono no ya santini ana
ma me mente won ba ka cho ya wasani obi for so na de wura ha na afa ya den areho na ahye wo ma na ka kire me ba cho owura ho se wo kunu hye fridge mu emma wutiri nko ba cho wone kwame asare de wo hye fridge mu ani ebeyi na kwasie ni chan wone no etina fie se ya sana 87.9 Kumasi. wone ne tena 3 years wone ne tie no eto de bia na kwame kusasi frɛ wo wo trete wo ana wotumi frɛ kwame asare no trete no wo wanya meyira mame ameku ni ade frɛ de me kunu foforo na me ne tena ye wa frɛ no but me kunu foforo no ka chem ze ta ma me ne ko osire mu o frɛ me e ma me kunu ne hwamfon dada no hwamfon ne frɛ no nsem e ka chem se a obi yere na wo ne nam no enti se wa ja na meku oso ka kire no ena o see you nti oso ka sa na mkunu foforo ka kire nse obeku me se de oso obo ndia no 87.9 Kumasi men som bosom sa na ka kire no efiri ono ne nkasa abie one na nkasa bi no oba ye ho no oba kra me kwa himfie nyina batasem no wa amayanka osole akoma ma omutwa asem mo kwa himfie kwa ye de ne si wo ho sa oba bebi amene me kunu foforo no wo no e ko sama yo wa himfie se bla na agye ne yere ama ye koy omo frɛ me ye koy so asem no wa amayanka osole ye o ma ne bufui na omo etwa asem no so na sa bre na osama amu wa himfie no na wakoye sa mamre na na no nya koye no wakoye kwema wo nimdi ntia okokoye sa mamre no wanye smart enipa mu ne twempra wugya no waseda na wotumi atena wakonya bema foforo atumi atena wa mena sa baya mamra wode aye ho ade a traditional wa baya wo yere enti de ode baya ba ko ne bia no ebenya no pacho o kwame asare no ono so obefa wo no koye ho ade na wa koye nya no so ye mpena enti so okaso obefa no yere a baya djuma enti ukru ne yade no estarte sen muhwehwe mu koduru hine na muhu se eyekusase na eku no yare na wo no ma so ma haya me ashase na haya ne ya ne sen wo ma ose ne yem wo ma ose ne mfe afi na ne so ate nti ne so ate na se na na yefunu no nso apeja kakra ne ekọ konfo ba bi wona konfo se dua na mo abo no to ono anso na sa hwe mu ahu se emi kunu dada na abo ne dua ampa se ekọ ye nso ogitum se wabo ne dua ampa ogitum pachan kwame kusasi gitum so ono na abo pachan wukuru na wone ne tie ne dua so waye dan so waje ne yere ene ne dia ene ne ma adana wu kwame asare ma enkoda no nko papa wa na ankola no no mususha ba kwa 7 years na ba kwa 4 years mususha ndi na hompo no mko school no mko school mpoye wone kwame kusasi tinyina na wo ma no mko school na mko school enti asare na de nkra ne ko school enti mutu ana mo ko kusasi na ase no sese ni se na konfo ba bia ka akire mo no mokoye no mo ka ne sen ono so jesu sai die na si ye wo ho aso mo ka se me kunu foforo na amene ne te no oyale omo ko hwe mo se duabo no so efiri ne nchen ne bai ogitum sa ampa wakasa omo ne dua de ano oboa ono e wabo ne dua ena ba bi onam bia nso odome no oso abo ne dua ode akokoda obi ama na abo ne dua na ba bi onam bia nso osan adome no oka nsem fa ho ampa nso ye ko ba bi a ode kodan ye no ma nipa ne gitum so oba ho be bodua o kire no ma wo se yeto o cheche die ne o se odwan na akoko ankoko mukomienu na kosua na nsa na 20 million da so ye de koi mo mo koda ne dua no so anye yi enso anye yi na chese bra mo koda ne dua no mo ko no kwame kusasi de akire ko bi achoko bi one na busua fo ba na me kunu foforo no so ono so na busua e koi but mo ko ye nyina anye yi na chese ba bi aduru ne de wua na edrum pempenso a wose kwame asare wuo na eno echi no waksa kan bibi ka ho sese ni funu no kra wonya no a o se ni funu no and then 4 days no frame kan sa asem o se funu na da ho no kra mpo se anya kra o de hama be bobbo ne tirim adwudwam ka kire kwame kusasi se de o se ni funu na da ho no nya na kwame asare e funu no o de hama be san bobbo ne tirim apa na aka ho
kwame kusa se wukunu na wabɔ ne dua ɛma wawuo no hyɛ fridge ne mu no so wɔsan nya ne funu a wɔde hammer bɛbobɔ ne tirim apacha amana wuwu ɛne bɛma wɔdɔ paa afi wɔ se me ma nwala na ɔbɛbɔ me dam me ne mabusuafo nyinaa ɔbɛhye ase sister enam ne so a me kɔ wasa hɔ obodua na ɔde ne kunu na da ase yey Obo kwame asaredua no wode hwan na da ase sister kunu ɔsɛ na mɔmo so na me kɔ hɔ na mɔmo so ɔmo na de me ma kwame asare ti wode ne kunu na da ase wo sister ne kunu na da ase nti sese wo sister ne kunu no adua na nyo no so na nyanya no ɔmo so hwehwɛ ada wɔ yare no ɔmo hwehwɛ man sɛ ɔmo hwɛ sɛ ya mpa na ɔno ana no muto no bi kan ɔdo na da ɔdo mu mie na da ase openu sem wo ne ne tie no na te de na me hu ne saa na me hu ne saa sɛ wɔkɔ aduro so da bi adwuma bɛn na no ɔyɛ acho galam sɛ adwuma no ɔyɛ wotwa kodo wo so ne ne tie atete bɛn na no ɔde wo fɛ mu tete aduane sem ɔma yeska mekɔyɛ adwuma bi nso ɔso ma menyɛ ɔno nso a ɔsɔre a na ɔte dame ase wɔnkɔ adwuma ndɛnyɛ sika nda sika ne nsa ya wɔnkɔ biem saa na ɔte ɛna adwuma yɛ fo bi abasa no ɔnkɔ gye kokoo ne nte a ɔso wɔnte saa Ghana adwuma yɛ fo bi aba saa na wɔn moteɛ mason fuo pop fuo wɔn totals yo wɔn nyɛ adwuma saa wɔn adwuma yɛ fo ne bi wɔn nyɛ adwuma nyɛ yɛ a yɛsɛ yɛpɛ adwuma yɛ ɛnna wɔn ma ne contract na wɔgye half pay pɛ ɔma no wɔte baabi kɔpem sɛ obedi sika na wie no waba adwuma ne baako no wabɛgye ɔba baako no wabɛgye kakra wo mam kakra no wagye ne kakra aka na wɔsan kɔ ɔkɔ agye si wadi awie tira mu sisi fie na mu nya adwuma nyɛ no mu titi fie no mama ne bebre sese adwuma yɛ fon dodoɔ no a saa na wɔn te ntɛmpɛ no a yɛde bɛgye sika no wɔn nya gye sika no wie anya saa ntɛmpɛ no a ɛna wɔn de bɛyɛ adwuma no de ama wo ne yɛgya hɔ nti wo kunu no saa na wɔteɛ ɔkɔyɛ adwuma ne na ɔnya sika ne nsa ya wɔnkɔ ɔnsa nkɔ biem kɔka yɛ sɛ maame na yɛyi n'adwuma papa na ɔnya a wɔnyɛ eti na ɛkwan bɛɛ so na so ma wɔnya adwuma ti kwan bɛɛ so na wɔfa so siesie ɔno a nɛtɔ wo ho nneɛma keka ne nyinaa kyɛ bi kɔ ɔno ɔso ɔma wɔnya adwuma ɔno nso wɔ akwadwerɛ menkɔ wala me nɔɔma mede kɔɔyɛ no ana na mehyɛ wantɔ hwee ama me da okay na wɔse wo kunu kwame asare a wawu yi na busuafoɔ sɛ ɔma wo nkwa yie na sɛ adan tɔm sɛ na me so na ɔmode hyɛ na awu tɔm sɛ ɔmo ma memba ne ɛkɔ da ne dua no nso no ɔkaa sɛ bla no so ɔpɛ ne nkwa de a wongyaa ne yere ma no nti bla no so gye tum sɛ wagyaa ne yere ama no wanyɛ mpata bia ɔsɛ ne yere no ɔgye afei nso ba no a mene bla kwame asare awo no ɔsan sɛ ba ne mpena twi ni ba ɔno akɔyɛ me ho ade nti ba ne nsa anyɛ kwame asare ba nti ɔgye ba no saa na ɔka ɛsɛ wɔbɛsɛ akɔ awareɛ no ase anaa wɔso wanware no ɔbɛbɔ ɔdam o saa na ɔka awale no deɛ menwale ne biem sister nea wayɛ wo kunu baako yi a wokɔfa ne wo nsuro watumi abɔ ne dua kun no asɛ yɛka sɛ ne funu kora wɔnya akɔde hama bɛbobɔ ne tirim apɛkyɛ ne tirim wo nsuro mesuro ntina mede abɛda mo no pɛ sɛ mɔboa me yɛnyɛ dɛ ma wo bahyɛ mpɛ sɛ mode mehyɛ ne nsa afei nso ɔsɛma bi a mɛware ne bia wɔbɛku no mode mehyɛ ne nsa sɛ bia mene mabusuafoɔ nyinaa biribi yɛ me a yɛnim sɛ ɔno na ayɛ me na yɛ sɛ asɛm yi a yɛnnua baa yi ɛkan sɛ yɛnokorɛ deɛ nti yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔ a like ɔmo tiri mu ɔden saa atirimuɔden fitaa yi bi saa nnipa wɔ yi a wɔbɔ dua ma wɔ bi awuo no wonim sɛ wakɔte so wɔ bi de sekan atwitwa wɔ bi gu a nipa so bɛsi ne tiri mu ɔden paa o wɔde awu wɔde sika atwitwa wɔ bi aku no wɔatwa wɔ bi ti aku no na ogyina hɔ akaba ne werɛ fi sɛ ɔno nso abɔ wɔ bi dua ama na awuo ɔno nso yɛ wudi ni ɔnso yɛ wudi ni
wo bodua mo obi wo a wo te se wahwe sekan e de atwitwa wo bi ama na onipa kro na wuo na oba woni ne wo mam yenu 7 to 8 years enka wo ba ye ne ho ade a eti ko wa anya ne ho ade da wo pen aburo edi ne nti woni ne gya ye wo se me koya mamre de agemema na wakoya mamre na ka ho na abusuafo bi nso a ye piepia ma bi eti kokosha wade anyem ade be chi ne ye twitwa wo mugu no ne ya gye ho sika Akoma FM 87.9 to abaye ne yere ti do bebo de dua bi ebenya no bema kwame asare no ye good pa wa hono ede na ade be kai bema yi a wo hye fridge mu a enne ne ebeyi no na kira yesie no yi achade am ne be kai ne ye memma no na ne te no mfa nkura ne ni agoro enya ne mma so no okuta mo te se ono ane mma cha kwa obe fa so ma nkura ne didibia obe fa so ne te na mo ne nko mensu evangelist ma ya ra ho sampa o kwame kusasi woni natural 7 to 8 years wanya utese wanye ni ye no wakonya bema foforo so na bema ne hwe no a wosimaku bema no wasa ba ye ne bonsam kwame kusasi yenim sa wo hwe ye wa wasa ho ye besra so fun no na ahade wo do wasem ba yanyi ni papa debi asem yanyi ni papa dedodo pa se wa wo mpe nipa no wo tete no wokọ no wakọ akonya do be so no mu so aso wo mpini mo obi nso no mu asem ye dedodo kwame so fun na unit committee chairman yesra wa ofun no wadum no ye frew ensam no wonim mu bi abeto wanim wonim de ekọ ye besra fa ofun no na ye no nkasa ye besra opi na bari akwame ayi hwan ye friends kwame kusasi ye besra fa fon no na kire mu ye fra mu se ya ye hu no se de obeyi kan no ye no kura na se nya no kure ye hawo ba no mo ye nta obi achi o debi Ghana nyina wiase nyina nim se de akoma mu nsem ye di adwuma ye nta obi achi enti ye besra so fon no na fa na kire mu na wiase nyina nte wo de se wo de na ade o se maami de na ade o ye behu ko ba ni bi wo betena obesu saa enso ye mfra be ma na wo mfa no na de na dane ye besra kwam kusasi ene unit committee chairman momfa sofo no na munyima no na ye hunu ba bia so ade boy den wo befa present me ma say obi di hye wa yi no soro wa ma asase nso anyi no wa kan sinsemu be ma wo so ne mu no waku no yesi we ya ba wanim wa gye atum sa wo na waku no na we na ma me ware wa wo be bo ne dam masa ma bia so beba na akwan bia so be ku no masa ewiase nya wo dia sa ana wo ba bia wo wadu no obi traw ba bia wo wadu na wo se wo ye oga no obi traw bebre enti ya besraw susuma ho so na wiase nya wo dia na fafo no na kire wadwene kire na ye hunu ba bia ye de asem ne beto okay na barikiswa mimi sa unyi ni se ebra woni abrantie yi ewo ho no woni kwame kusasi wo ho no na woni kwame asare ehwempra kasa choda bi on podi na minim ne da me come sister one sa na me hu ana no aye ho ade choda bi na wa ye ho ade choda bi sister kanukuro no nya me ho ade me ne we ne tena ya nsa na wo koye woni we ne tena ye no ansa wo kwa ye ho ade wugidi chan because papa me na kakra bia wo born bere a wo free ne nchen se wo nwa ne biem enkoye ana wo born after se wo kokoye amamre no acham okoye baaye no be boy yakoye baaye no be okoye baaye no acham ena obe boy ono obe bo edua no na se okoye amamre no baaye na wo se wo na okoko tena ware ase saa no ope no ba me de na me se me ne ntena bi ye ko nyina me kama ne ya we se oso okoye ne mma okoye ama ne mma no abeje ne mma okoye no abeje ne mma nya wo no obeje wo ti okoye ba nso obeje nkola no obeje nkola ne koy okoye no san fra chi se nkola no okoye adwuma wonye obi mfa o munja no Akoma FM 87.9 kuma mu peja akra no abeje na ade na mkoje wo mo
mpo manko no na de o muhia me akropon ho na mje ho e na akọje wa de nti free ho no e na no office all person bra e na wa anko na se mass obehwe ma sister na busuafo no so o ma dina bro o ma dina bro papa busuafo no nkrofo a motena se eje kwa mi kusasi eniema no in fact mo ha no e che se nipa no obeka kire mu se wo mpe no obeka kire mu se otete no wa we obeku no mate ase wa free mu na ene no ofa kire de amamre sem ba no manche enti na mo je ene de na o so tumi exactly awasa usa akwa wari ase because akwa yo nwa de ya de nia so ye wie kra na ka ba akwa ase wo ye ne yo enti evangelist say yenim kusasifo omo amamre mu ye enti ye bisa ye dianum kusasifo no ye besra mu bia no se woni wo bi atwempena na sa wa anye ne ho ade but oni na wo montamu atete okọ oba ne kọ se wo be ya mamre na enkura na timi ayawo de wo se wa anye ba ne ho ade a enkura ne nya wo ma okọ ware be ma foforo na be ma ne ye ne ho ade a sa be ma no ene enkura ne ye ne dia good enti se wo waba se wo ba be ya mamre ne waje enkura na tumi ayawo de a e wo se wo ya mamre ye ba ne ho ade ka ho and you are not very good because son no ne de no koye yes ma be ye me ma ne de se be ya metumi anya me ma and wo san ye ne ho ade ka ho yes enti ne se wo pese wo kwaje wo ma wo be ye nkoda na ko ade ana se wo se wo ye boat na ma me no so ne nkola ni nyina aba ana mpokra se wo be ye ni mienu de but ma me no emma wa be fa wo ma but ye chinchira che wo se wo ye ne ho ade sa ọmọ ma ye hunu ebi abaso nti ye hunu said your mom ran is amamre ni tie hello Maa Akos yes good morning but ohwe nyame adom aso ye from Mohammed kasa fia mu ase okay Mohammed chire ye mu kakra ye chere se oni oba ne wo na se onye oba re ho ade a enkolare nya odia uko tua na ntue no na waje omba nya oba re ho ade na ukoye na jeni minim se ye wade bi a ye fere kudas for fere gal na no so wanya eno na nkolare nyere adiri njimu mo mu se gani ye sesa sa ade ne eye gal wo mu ana se gal ni tie no mame wo se dia no ye no gale no ye wo se gale no ye no exactly gale no ye dia anya oba no eye boy ni yere eyire aha gale no ye ka ho dia so ko ya a man ayi enkolare dia yan ne gale nka ho bese ne yiri dia gale no ya ka ho te so ye ne yiri aha unsa me ka se sa gama se efie bosom wa mo di ginan se efie bosom and se wo be ya oba re ho ade a gi se wo ye eno ka ho ansana adna dinu se oba ne ye wo yire so anya na ebe hasa ko se ebe kwa wiye aha di no no tumi di san na ntwe no akwa ya mamre edi age wo ma wa bra wonya sa gari no nka ho because ba na nya wo yi 87.9 oba ne wo jet oba to ukoye nkolare die to wo mba but gal ne ya ka ho die kire se boy ne ye de oda so tiase no ne yiri ne gen no enti enye force se amamre ne kire se wo be ye kura ne ho amamre no aye gal ne ka ho bi dabi nye force enye nche me ade me ne yiri to asa me yiri ne me adai ye yomba na sa me kwaje nkola na enye force me ye gan lansa na ma ye ayi me yiri nkola na ho ade eno ada sport one so ware oba na o mutu ka to say hey bema oba no ayi gal won so enti o se wo koye ada sport wa wetimi aye ansa na ono oba na tena but wa anya dia ense so mo chaw na wo ye sa ade no aha say no ye nua barbary case situation no busua no na edi na bora na because munim sa modehie no ese won pa brantie ni biem
wakɔ bɛrima foforɔ a wɔne ne teɛ enti sese so ɔbaa bɛyɛ amammerɛ na wɔde agye ne ba ne ni sɛ abusua no hwɛ ɛma bɛrima no yɛ garden ne ka ho wabrɔ mu nim sɛ ɔbaa yi ɛne bɛrima foforɔ na teɛ dabi ka garden je garden ka ho bɛrima foforɔ akɔba bɛ ware gɛn no bɛrima foforɔ akɔba bɛ ware gɛn no ɛna kɔ bɛyɛ saa gal no na wɛna wawa ne dada ne ka ne mma na ntie no kɔ bɛtwɛre kɔ agye ne mma de akɔ aha nyame nhyira paa Mohammed meda se sɛ wakyerɛ yɛn nsɛm akyerɛ yɛn ɛna ne yɛ ka kyɛ sɛ abusua no na adi na adi bariki so aboro because munim sɛ awadeɛ no ɔte yɛtumi yɛ bi gya bi bɛrima ne abuse no wɔso wɔ nware bi wakɔ akɔfa bɛrima foforɔ ne ne teɛ nti sɛ dɛn na moma no yɛ gane ne ka ho ɛno kyerɛ so ayɛ ne ho adeɛ nti sɛ bɛrima no a wawuo no abusua ɛka sɛ wɔne wɔko wɔ bi hyɛ no ɔbi ka because wɔkɔ amammerɛ no ase wonim amammerɛ na wo sɛ nka wogya wo mu de hyɛ no ɔna wokɔ kɔkɔ tena aware ase ɛna wo sɛ wonkɔ wo so wonim sɛ wɔayɛ gare no ka ho so aho bɛrima no so hyɛ da ayi Kwame Kusasi no ɔhyɛ da papa ɔhyɛ da aboro wɔ ne tirim ɛne sɛ waka sɛ bariki so ama bɛrima bi ɔbɛba ho bi ɔbɛsɛ kum ɛnsɛ ne yere no no sɛ woyɛ ne yere no ɛne sɛ wɔba nso a woku no wo tete no sɛ sɛ ɔno kura wanya da yi yɛsɛ ne yere no wo nsɛm ako bɛrima no hu sɛ ɔbɛyi wɔpɛ no ɔyɛ ɔbaa boafoɔ enti ɔkɔ no ɛyɛ ne ya wo nsɛ mɛrima no bi de suban bi ahyɛ yɛtiri mu sɛ wɔba a ɔte ne ho no a wɔɔboa no sɛ wɔkɔ a ɔno nkɛsɛ sɛ wɔno bɛrima no gyae no na ɛnyɛ wo wɔbaa no na ɛsɛ sɛ wogyae no eti sɛ wogyae no na wakɔfa foforɔ deɛ a ɛneɛ woyɛ dɛn mɛhyɛ da akɔyɛ amammerɛ bi sɛ bɛyɛ a menya bɛrima no ayi na firi hɔ eti na wɔhyɛ da kɔɔ hɔ no a kyenkyerɛ wɔ so ɔpɛ sɛ wɔgye ne mma ɔpɛ sɛ wɔgye ne mma ɔpɛ sɛ wɔgye ne mma enti woekura hu sii ne sɛ anka ɔnkɔ ne nua mɛrima no so ammoa no weye busuafo no omo amoa no ni nua mema na omo wa ha no ade nti na okoye amamere no waje ne ma muma ne kobi okoye na mamere enti bema we woye nipa bone ni wobehu ane se waku no se wo fa bema foforo bia wo se wobeku no wo se wo yere no first na wone ne tie no ade no ankoye ne ho ade yes 8 years on the wotia no adan na wanhu se wawo eti wo kwa akoye ne ho ade Kwame Kusasi what is Kwame so wonfa what is ye ka nyina yesra wa fa fon no Kwame Kusasi anye meku no na se de mo ncha wudie mu enye sa de se de se mo ncha o man na emra wom se bibia ye barakiso a Kwame Kusasi wonto Kusasi enya wo yere no obe wompɛw nempɛ wo kyena enti yi wani efiri ne so because wo pɛwo a ana wo pɛ sɛ one ne tena nka wo ye ne yie wanye ne yie ɛna okohia ba ma foforo wo mpɛ brɛ ba ma kwadwofo ɛna okohia ba ma foforo no wo faaye enti ye dan na sesei die wahunu nse wo ye oba na wo bedi nachi da bia ababa beku no wa mebɔ dam Ade what one ba na ya wo dia wo na ogugu mu o na yi bi nso kra na esim ti se bibia ni o se ti se nka ye ya mamre mu se ya wo so wo nware bie wa ye de ne nsa be ma ne nsa kwa akoma no bibia ni wa aha o mbetimi afa akiri achosa amamre na okoye na no ana esan de na ade be ma no enti waka kire obusuafo so mo fa na wonje anya monto ntwere ne so enye ente se ye de na okọ ya na da kwa koto ne kwano no agya okọ no enu se ye die simple ni nsa mi no de ba wa chichire wa de ahye to am wo bop popopo obi ya wo nsa ni wo de ato na wo wa hu se ba ma wo ne tie no ye wicked na ne tra wo mi oni mo bu ne na me so ba sesa aja wo ni so ba aja me pa cho ye guso ye frɛ no a onfa ye frɛ busuafo ni bi omonfa ba ye frɛ wo mu a oni wo mu ko nsuo so no nsuo no so se wo mu ko akodan no ebra wo mu se
Kwame Asare bia na nya no no mo kokusa so ogitum so no na eku no so mo konsuo so mo kodane nti wo mo anu mo ka ho mo konsuo so no ye hwe se betumi anya bi no ma ade komo no ma confirm ya ma ye se ampa so mo koya so mo koy e ma Kwame kusa se gitum se wo no na eku no e ma mo konsuo no so mo kwa kodane ana ahaya Akoma 87.9 FM ensam esisi obesesa ene hwe se bema woni ne ti a woni na akwan Kwame Asare be kra wanya sen kas man to no benya wan ya wonyanya afempo woda so tuanofo ano woda so tuanofo ano ena ne papa hye fridge mu enti we so busanfo ba beji ana akona ne duan ko do sen tini banti o sen ja akora ne po aka ho akora ne Kwame Asare ba why na say akora ne Kwame Asare ba so no na akoye ne ho ade enti akora ne ne dia Hello. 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 Ebeme na memo ahewie. Good afternoon, Maa Akos. Okay. Yani baby na edi komo. Okay. Menu sa u follow case ni pa. Maa Akos. Yo. Na amamre no a ekoso no ye bi sansa na wo se abusuafo tenase na omoje sa de bema no baye ye no ana Maa Akos anokore ba ko pe ne ka ye dia na girl no ne papa na ewo ho dia ka omo aye girl no akomo ntimi ndi na ntwe no na ne papa ni ho no ne papa busie no ni kwan se ko mo ye sa amamre no omo di sie girl no nti na omo ye na omo tumi bob duane na eduane ya no kunu ekunu no nti me so me pesa me tire me so me ye pesa ase ye ni ya mpacho omo me ye no ma la babu ne be kaso bia ye be kaso ema no ho sa no nti ye nti ya se emfa ntiribode enye wọ́n ní pẹ̀lú àná wọ́n ti ní ìṣẹ́ nínú wọn kò ní òbí ní òwe ṣe àánú ẹ ká ṣe òun máa ṣe hàn mẹ́ka ẹ̀yẹ mímí bùtì ẹ̀kúra bọ̀ ọ̀kọ̀ òun kẹ́sẹ̀ kọ́ kò yẹ àmàmìrẹ́ náà jẹ́ ẹ̀ǹkọ́lá àná kọ́ mímí yẹ because ní mo twé mpana lẹ́yìn náà wọ́n ti ẹ̀ sẹ́ òun yẹ ọba afọ ní ọkọ̀ kò wọ́n òbí na wọ́n yí sẹ́ yẹ ọba na jẹ́ ẹ̀nà soso ní nìyẹn mo soso òun yẹ adìẹ ẹ̀rọ ntú na ọmọ kẹsẹ̀ òun so ndí ní kí ẹ̀ nkọ́ o di ekile ekono ono na maduabo no enye nukunu no wote ni kwa kura mposo nukunu ni yale no na omema nukunu dada no ebe hu na nim because o yale no hu na nim no ono nti na ma no hu ye no because ya pita se fo no we ya fa na yire pe no yale ye dada no ana hu ye foforo na wo ko hu ba ko ni nimu a wo ta ye dai o ko suru da fo mo e bia ni ho obewu nti se nka ne kuro foforo no ankwa hunu kusase animu die a nka bi obenya nkwaba wo ko hunu no nanimu no pa no saa na ete ka ye bi no oyale no ko ma daga ne hu foforo no nimu a foforo no ba be no bi fa so bi ya ka be yi ye enna me se ohu ne nim nti omo ye du bia ni wiase na be yi na sesei wa ye ne ho ade Wabua pa beye ede achichiri wo bayi wo maji omu pese wo mu gu no so a oseda ekwan be so no oba no befa so a obetumi agu awade no hello Maa Akos me say nyame ya de mo le me program no ho no ma ye ndi gomo le mentire no nyama ba ko mielu bi ni kulu mo onto sa mamre mo ya ya me ya domo a mate bi to betwa okay me pa no ye ni pa de mi so mi won ye wa ha mi so ma bobra o wi a o ma me nye no ma o nye be ma wale ya me wale no ne on ku me ya me jim nkora mi nsa ni nyina e ka ho ahwe na ba de no ko bia on ko ku me ya hwe so you kujaze ni me so me kujaze ni me say no say we are ye fa boni enye bibi
Nyame onhyira wo papa pasa won so wutie program. Ese o Maa Akos. Ya kiko wi Amen. Ai krobi wa krobi to aso. Ah, Miss Adey, who baby a winning duru no. Krobi to aso. Krobi to aso. Okay. What's what about kyerɛw? Okay. Yes. Okay. Ono aba gye nkwala ne miensa nyina na wo pa. Wo ku ono so ka ho. Me da se. Aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno a ɛna waso agusu a wutie no ɛnɛ ɛyɛ nigida yɛnua bɛyi die na ama yɛwura no ba sɛdeɛ tie bia no ɛnɛ ɛyɛ nigida ɛnɛ nsɛn saa yɛgusu edi ɛnɛ anɔpa yi miduru shize na shize sɛ hey Akoma wunua pani di ne birthday na me se nua pani ɔsɛ Captain Smart ɛna me se oh waka ntimi twa mani hwɛ TV no so no ɛna me hunu sɛ me nua agye na hɔ me na me se hey kwadwonie nada kwadwo what is wunu nua ba gyina yɛ na what is wunu ya ba so ne 5th May so yɛ na mama unim say May ankasa no ɛyɛ for great personality wo hwɛ May mu a ni peti 22 kwa na wo May ɛwanwa nyame ayɛ mo sonko because ɛnɛ na ankasa no ha nipa a ɔmodi ɔmo birthday no ɛnyɛ easy TikTok ra wo fan ba ko so ɛnɛ ɔne need mametima birthday 5th May for your doso nti me nua captain ɛnɛ yɛ me nsoma woda ɛnɛ yɛ 5th May nti onua TV for ɛnɛ yɛ me nsoma woda na me was studio ha say ya ɛna me kasa me managers me ma me ba ko pa won si me formo ma fosti me kra na me nim sɛ wati o femiti dede bi wani mu wona me sɛ bibi koso afɛde me hwa ma fosti na wani adwuma yɛ fo ohima no ankasa me ma me no ankasa ɛna ɔbɛre hyɛ nyame enhyia mo pa nyame enhyia ma fosti wa ma mani agye na ni ja ai that is ya eya na eya ni je so what you say eya na eya ni je nti ai one na say we birthday we dia man for ya ma so and who did here ye bedi ni di we ya boda ho ye bedi ni di pa ye bedi birthday ni di pa ama ne ho akire no enti ye nua no mu amu wankran mu wa baabi amu mo hwe ye no enne eye Akoma onyema owa Akoma mu nsɛm your special mother your mentor judge ba ko pe kuma she's na kai me o ka captain dia na me hwe no me still I was amako na say ne anya na ya bunye me so ya mawoda enkrofo problems inti sometimes ye cry ye die mpo eya na ye refi papa one thing is say ye wo bibi da ye nim ye wo bibi da ye nim enti enne eye mawoda the American say me dedicate Sunday ede ama akosua nyako ene ne kunu Francis ai because your operation me no da ye ne ba ko ye 9th May assign bra ye sign the your operation na sense May month May birthday ye di ne busumi nyina ye di ne busumi enkunim die wo assign esi me day me month no amu na ye be ye the din ka operation ni the din kan e ye oba ne de no enti be dedicate e de ama enipa mienu we nti de America no say obia wo hwe ye program na odo Maa Akos me ene mi team evangelist Samuel Mensa wa ha Pastor Julius me sorry no send me messages bebre ten ai na me se nyame nhyira mo ka ho binti na bia me refi me birthday yi da na nakia sanso na nayore Ishmael and I think so yeniaba amasapon na yaw team ni nyina even Akoma FM nyina because konimdie ba eba se nipa mienu we nya hoto a eba emma
Akoma FM nyina eba Emma Media General good yes enti no baby a wo bia wo hwe Akoma mu nsem na wo hwe Maa Akos mene mabedwafo wo hwe program wo hwe adwuma so a ye bo na eso wani a ne ma woda mihia o cake no fa yesika fabra na yemfa support yemfa nka wo mo foto no ho na yemfa hwe wo mo nia ka wo be hyehyɛ hampa bi aka be hyehyɛ bi abremu bi no fa ye usika no kakra bi no ne fa to omo foto no mame ene na memfa en support omo enye okra bi nkwa because enye obi ni nua ba enye different enipa bi a ye ama wo mo eye obi bema ene yere oba da ho bema da ho anameka se bema kra na ye tire si bema da ho ene oba so da ho asetemu eden kakra nti ye free aya appeal na che enso so show nti ene de ye can say so wo abrochi mamu so what you say Marco ebia wo birthday na we na me de ma ene mpesa me to aponche e de brewo me to akokwa a ogina so me de brewo me pesa me to na ntwie e de brewo anachacha no obeso toka de waden den na wo de brewo e de bae fani nyina yesika Bye. Efa bra ye fa nto omo foto oni mu Marco mpacho fa number ni tu 0599 814 926 0599 814 926 and I said 0245 30 14 62 0245 30 14 62 ubetumi ede ayesika ene ma wodai odome nko ade a na ye fanka foto no show love ekwia fa wode kakra to aso na ye mo mu hunu adansi dia wo mo di bia ba wo mo di Marco enye obi bibi ni obi obi ni dia waye mi yi wo pese wo ye obi ankene ka wo so betumi age Marco di ni birthday enka meje pa ka ho beje pa enka meje pa mi yesika pa nanso se de wasi aka no wo se obi ni kunu hwe obi ka se abrewa no nam se onya abrewo ya ketesia oni ni kunu akokora no nam so no so nya akokora o ya brantie na mum yare e na amomo ayesa iti mesro ene birthday no Marco se wodi na ntwie ba wabotaya osere faye sika o pese oje nkwa nti ono de faye sika bra o pese o ka no warapon na de ba mesere faye sika ebra na eno na ye de je yenua ba eni kunu omo na hunu wo mo sei no omo sa wo nsia nkwara nsia nti omo yenu ka ho nwotwe be ma nko na oba akọ ti nkwara nyina esofa omo nyina esofa nti ebe ye ne den wo sei ye koso omuwa enu na mihia media de me ne se meji obi nkwa me se omo to wo mo no omo ba bedasia eye mani ma eye no kure de o kan nya eye no kure asem ba madi akira enye easy se na mu se da tv no so no enye bete ekwan no wa nkasa ntatiefo birthday we die se na mo ya ma ede bia ne mo ana edie no so afi we die ye mpe drink sister hati on ma sana mega na afi we die mpe drink ye mpe cake de opesa odi babia fa ye mumu fa ma ye ne fa mwa ye nuanu mi na yankopon nhiramu yankopon nhiramu ai omo ho den na ye ne gie omo ho den ye ne gie na se makase ene wa wadidi die ene wa wadidi wa ye wa se mo na we ya mo ho dawro mpo mimi ti wa ya ye ndidi ye
Sister Hetty. Sister Hetty. Oba Hetty. What is she? Nyamisha. Na your birthday. Na me your day ni. Wo say mo kitwa ba kokura. Ento me catch ma so de da bi. Onti ase. Ya na sa wa mamale we. Onti ase da. Obeye de so yo bi. Obi. But Hetty Nyamisha. O say na bibi phone on ko enu. Efa ye nyina we are sister birthday girl. Eti Nyamisha sister Hetty. Oba pa me da say. Mama ho dawuro. Bi die nti a. Mama ho dawuro no. Ai man kan bebre so wo mo nimu de. Sorry anope na che say messages no so ana esu. Basa. Enkoso ana onhyira mo. But na make no. Francis no na yere energy eye me eti me pacho and there will be sending me audio osema ko moda so ya na yenya ye wo mo hwe yakasa afibia no ye project ye de besi ani so say ye save a life na we yankwa ye baako ekoye enu ti enne eye mawoda eye 5th May 19 dear twaso ma ko radio no nti mesra obobo number ni bi 0599 814 926 0599 814 926 0245 30 enu ye mobile money number no we discan ba ebeto akosua nya akone ni kuno daso yi wonum efotuo emu na ene ne mane nyina nkransia ka ho hwe na yetumi ede aye bibi edi no ye mere akosua ade but a free say ye onum o ma ye bie enya adansie adansie ni bi edoso bebre ni ana ni kuno no monsa na waya enko oye bie na bompa ye guso ono ate wana ni kuno beka kire ne say wonum ensa bie o teacher ni 9 months na ye ntua kada eba se wonum tua no kan 9 months ni nyina bo so me akatua de but ono nko ade wo de 11 cities mpo ne bae e na bompa ye guso ne 9 months sika ni nyina no ebeto no accounts mo yes sister bia ono so ni kunu pe adwuma mu nye ono so ode ba ya obema no kura hu de wonka oba ne se maka de wo ho a kire minimo ha maka aguso enu anu se adwuma no ebu ne so yes nti adanse ne de be bia ono so ye contractor osina adwuma emma but ono so ebompa ye bema obompa ye gu sika ne so ene o Sunday ye owa na obi frɛ no ene o ma ne contract kɛseɛ wonya nkɔyɛ ye kra no wo frɛ me enti adanse ne de edoso ene ade ode ne de ba ye ntie me de paso mama kunya sɛ metime odo ya sende na me kra mani nda sa mari koposi na ya metahwe akoma mu nsem pa kopem se we ya mentante ne finti anytime wo fie bia so ya mehwe ti mehwe ade na ekama koma yie pa na miniska bia so o me hu na obi sika so na wo me phone so na me so ma me send 5 cities na me send sika so rade sika ya me ba be send for 3 years ni me message madam so am nyi me so nyini ye me wo dan so 3 years me message mada de bia me ko hospital me no me ndro nso still a kopem se before I be di Easter no na me hu program no na me send is ka me bompa egusu na me de send efiti sada na me ti se ma ya si asa ewiwe me kakra first me ya be sin ya me message na ba it me ni aje pa ma che se me dwu hu amenti ase ti wiase person wiase obia ti se papa ye wo hoi nhira wom Oma nshira wo musin oje da mo ase bebre na nyame nshira mo ne dwuma pa moye mo di bua ewiase anase ya ye ni bi nyame nshira mo bebre onyankopon so enkoso nshira wo so won so wonya akoma pa no na won so uyi bi edeboa yenua bai ene yenua bai me enam so ama won so wonya wa dance die enti mobile money number no na me di tudwan me say ene wa ma woda show me love show them love 0599 814 926
0599 814 926 0245 301462 0245 301462 mobile money number no edino eye Mary Akosia ade mehwe nia menya ka ho na mehunu odra mo wode mame bene na mame mu ahawia yi me so Maa Akos my happy birthday thank you nyamento nkwam amen o ma ho fere nko na nima na wa o nkase o sesedi ayeye na ne wudi birthday wo ase bitimi che wade ketewa bi na se wa kuma so ade no wodi bi heya me nko na ma yesa anwade no ndi me ma 500 Ghana na ne wodi support no so wodi aye nyame enshira wo pa ko ne mo ye no e chan so fuduma bia da bia me kan e chan so fuduma bia nyame enshira mo amen ye bedi yonkomo kakra Maa Akos ma me mfa asem ketewa bi ntudwa ya uba heba mu a ya ne heba afo mpanyimfo a ye di heba mu akoten na ya nkasa ye police say ye federation no ya ma ye nkrofo no ya kan se bi a kire mu ase still kwa na ye konanim na de how ebre yen ya kire yen se ma ye ma afidie nya platform ma ye nchechire nuru bia because we kire duro na nipa na nya access to ask the question bia obese obisa na duro bi wo hɔ a ye wo de wo obesi afa na obe use no nipa wa say wo boa no but end of the day no what's the how ever to nipa no so wo pese wo kire obi da ye workshop na afra nipa bra na wadura wo no fa kire wo wo de kire wo na obi wo question bebisa wo obisa o kama na da bia me ka say wo hu say pharmaceutical company we betene ba bi say wo cheche kwa ba so ye paracetamol da but heba afo de ya tuofo okunye ba bia na wo kan se waso wo kan so do bia emfa ho esan de how foforo breyen eni de bia kwantuofo de ka se obi wo wa ye mfa ya obi asa en kan ye de ho eni de ye kwantuo heba mixture e de aba ye nyine kwasi bro yin kan ya chi o ne ye kan yin na se aduro no obi bia betimi anom bi na ye ntu obi bia de bia me kan obi bia obekwa ma o se aduro ye fun ye de aduro ye fun kika aduro oh mani mako mani abrobe mani we no say nipa no me kind of people actually say wate na wo ka bie aduro bie ni ho because wo adu papa wo ho a we no je yentua bibia e wo ho ndi wo ba mese mo bi sa doctor di na minya di dabi ye ni sa how no bi wo ho ni ya say di me anopa peduani amu odu heavy food wo ya me ka say me kire wo we ye o said man timan kan wo ya nka ho akọ yusu a obesa konya big problem na say nyame bo a wono fa so bi amaso enunti mesrew se wo ye funyade a yen de ye ka kire se kope akwantu heba mixture na say pressure ba ba akwantu heba mixture so ye bo adwene ntiase so ma ye do bi na ne produce no kra na ye den because ade chi ade se bi ya dance die en na me free clinic me bai my ba ku free tree aba ho okay so dog maji di wa brochire pa o na ma me bi se wo de ma me ba ha na oba na stroke yare ne na ne to ase twetwe na wontumi nante wada fie be o mo be 2.5 years but Nyankopon oba ha watumi anante ndi hu ye wo ha dancing fra broche na de aduru ha okay say we di accident kan Nyankopon na binka onua TV na Akoma FM because munima ye nuru ho enunti mase obi bia wo yare bia no odin wodi e wodin kwa akwantuofo yesi e meme nda akwanwefo nipa Maa edu na ye wonu akeka bomu a ye de mawo freye number no ye di kan no 024 66 28 508 024 66 28 508 and there was 0241 29 66 22 ye numbers no frey a obi bia obenya ne bia ye doctor e wa kwantu heba kan frey yen ana wakoto ya duro bi na wasembisa bi wo ho a wanso betimi afrey yen am yetimi aboawo na ni gisem ne wo mu ne se akwantu heba mixture no ye de se ye fu ya de nko aduro but nipa bi no ma ya te ase se obonusus bebre e wa duro no mu onum na wo yare fe typhoid a onum busumi no pepepe ebe ye firi ho e de amawo wo yare fe na typhoid na se hepatitis ya bonno ba na fua no bosome ensia but onum bosome miensa
bo modern na kwa yaresabia na law bia onim bia na ko check say yare na akwantufo kan ho asan say omodu etimisa no ba fam ana ekosoro ko check vara road na hwe say yare na ekofuma na basoro ho na obaji ye wonu akwantu heba mesti asisi ni padua no ma wudidi wutumi da wo say umoji asem bibia ye kama woni padua no mu enti mi kan fo wo bibia ye fun yade hawo bia say man ni de ye ka kire wachi say jamakodi ni nyina ho mfaso ma ni padua no enti ko pe akwantu heba mesti obetimi di umoko abrobe anka obetimi adi wo ko da dibi na ye free wonu akwantu heba mesti bo modina num ko woni obi wonum ba ko do menum ye ni na akọ ekode na so se be ya obetimi atu ase no bo modin na won so num ne boso miensa na tu ase na ye free ye na ze de wonama ma ko ye fam na na me se me nya na o se wonya na sen the whole Ghana abasobodi e fa ko aduro mu na ye de amamo ndi wo ye na nam so ma ji atum because the bia me ka se aduro bia wo bennom ye ko aduro num ya na wo yem na e ko no obeja wo na yeja wo na so san akọ faade foforo de abobo wa ye mmere untumi nkọ adwuma untumi ntu kwan anu ne ye fa na faduro nye ko aduro ope ko aduro anu odin anu nam na bibi dofo nyina hia mu Ghana ha bibi dofo mu ha nyina da bia meka we about more than 16,000 and over ye hia say oh ye paduro anu odin nye ne abakan o na mmom ni anu odin na anu nam e ya kwantuo ko mixture na de ho abasobode no ma yen ndi neje ope ko aduro anu odin anu nam na so bi ubisa ko yare na onuma de kro pass na hemo onuma de kro ni obehuni bi ko abepose wania na ni obi abesisi wania se na se ni padua no na ye black ubisa obi a so ese ko yare wa obekwan wo minum ade bechin bia utiye wo ya wa ngada tinka se utiye wo ya wa hu de ekoso okotoret ya sebi moja nko a na chronic constipation wo ye betimi atimbe na wotwe na untimi nya wanan unu sensunsanso we bia na ye chese ko yare no ebi ewo ho kope akwantuo ko mixture onuma ebe boa pa na ne jesem ne yeba na se da bia me ka se obi wo a na wa be na o me kire waduro da bia me kam se infection yare no na ni din a edin no enya asem ketwa ndi obi kire waduro kope wo boa enye adwuma because ye free kire nuro nye nne na so da bia yare no kita yen bra kwantufo ya so se yare na cha me ka se obi ma na fon aye kitikiti uba no dade bechi bia sebi nso ofiri mu ba wonama nye pantila no we je pad yanka se da bia bi wo ho ha adwen ebeduru ba bi nso na ye ba otin ka se senti wom wo be je timi aware wontumi ndi obi wo wa da bia me ka se onu anka se hwe ne ya on se nyamesum bi woni mu but enam sa yare wo nti obia be ma bia ba na nche na se oba bia ba na nche ba reject no ena se wo se de ekoso wo be so be gu na ni mu ase mesro bra kwantufo ye clinic oba ye mo woni daso ama yare na atena so ache so many years no yetimi ayi afri ho e de amaw enti mi kese wan kese se Nsem be gu ho ana obe ma ho ana oba ho wa wotin kese o menses ne emaye eba so a corrupt ayi na eba se moja no furo ne sa na tie beginning I was starting na o menstruating na eba bia 7 days 6 days 5 days say assessment 3 days 2 days month bi wo kra de a emakra mantra ho wunya fibroid na obebre because yare a ha adwen pa ye obi beba no bi kwa Maa Akos wa na bi kwa beba kama obeba no bi kwa na bo se na wode na apie sebi na se and ye basa ade se ye o sagi na yi free ho ma ebe na wona tima ba bio ndi obasa se man kan che mi kunu wo ma ka kan se ya kire ahomti ni pa na obeba won wan ka se esu na so ye ni bibia betimi aye bio and man tena se ma wan ga wo se ne ye koso no enye normal but na wote wo hwe obi wa menses no manadwen se onko be ma bia nchenti e normal da bi enye normal ndi bo modern na bra da bia me ka se omo a omotimi transe konkon yem no mo so na se nya sa yare no because nadwen se onko be ma bia nchen ana onko ba bia nchenti be bi koso kra na ofane normal oboba na aka achi bra na yentimi mu asa akwan no so ndi wo infection yare a ya ka che ogonorrhea wo syphilis wo candidase chlamydia ni nyina ye nkran wa kwantufo ya so ye na ni gisem ne wo mu se yare no nche ya koto akwantuo chemist yare bi na yusu ebe yi hawo no afri ho e de amaw ani gisem ne se ya bi e clinic 4 e wo man Ghana mu ha okwa akra ye ne kwahyeman presby church ne die no hwe wori che so to mu kwan no a techiman ye wa ahomade ro ne chama UNESCO e na boso pe brekum ye wo na masua station ben bre sabo sana ase Kumasi ya wa Safu labor runabout udi wani echi atonsu kwan no kan fie 1 2 nsabenkum
ya wodantie mu yenya abosan so uduru ha ubisa SDF no a labor run about bia beka ya asem e de akyerew enti ba bibia wo bia no mesew da bia ye ka yesi asma enye yare pressure enye yare ndi da bia obi wo wa oba o si document ja pressure duru nom nam se jinje waja na o si mi amhwa emwa me because ye brede brem no kura so chen ye me nom no enti ye ka se pressure na enye yare bra na ye stop no ma boso mi ensa pepepe ye ne ye nka se nansa ana se bra ne chana ye ko da bi ye beji tracho ye mpesa ansem no bi we ho boso mi ensa be stop no diabetes no da bia me kan beti nsuo common water you kura stop diabetes in the amount na won so ye free yare friend stroke ne ye hu adwuma kese nipa na to dem ma fa na nkwa na nti bebre ma ye fansa nkeka no e ba sa ne san ba ye de ama ye fresh wine na de na ba obesore ko na adwuma so bia ye kama de ama and ba bibia wo bia sanji me number no bio na kwantuo for frey na no eni nkomo na yare bia etiti wo bia se ye fun yade kokko yare infection yare no ene je ko drugstore bia herbal shop bia obenya bia to na also je kodi ujuma ye number no 024 66 28 508 024 66 28 508 and it was 0241 29 66 22 your number say di ujuma wo ya so ye hono no ye nu so ya to apete wo Ghana ha baby bia wo bia nipa wo bia drugstore wo bia pharmacy wo bia herbal shop wo bia no bowuro wo ho akoye maame abesam nkokọ kwante ekobam e wo market square wa sanso na meso se wo gi asekan a ko asi information center e wo previous sonda pentecost sonda kese akire pe takura de ko crisis answer obenya bi wo ho ato mensa obenya bi wo ato smart herbal e wo obuase kumasi ya di babi etu aduro bia no enkran so babi akwadura glen na boache heba hello seba kensi work heba babi abeko bia no bonya yenu bi atu e wo ho mesel wo go so akoja heba na pebito beboa opa yi enu nti babi bia wo bia no ko hwe yenu bi beboa onyankopon hira na wonya okese da senne ye besen ahia bio. Bye bye. Bye bye. Nyame ensha papa Dr. Akwentio Heba ena yete no enkano odinro abreye papa enti kone kwato wodie na ehunu se ampa nrum gwawodo ne so Akwentio Heba fo nro die ene edemufu papa na sade yeguso eka ma no mese ene eye big day edemame because ene eye mawoda ane nyame ede afe eka wo fie ho a na chese wada no asesanse ebia meni obi ena yewo yen na nso sabre mi hwehwe nipa kro no a me hu no but nyame ahwe me so de ma bedu sam pempen so ya na ewo sasedemu rempem asiedu ena mede ema no but obi a onimi bia no enim se me ye obi aso obi sere a na mani age me hu so obi wa rehuo mu a sometimes mitimi dru fie na me dwene saa na me refi me bibia saa na misu etie sana metie enti ene day de mese me de me birthday no eye ne say wo de wo hamper wo cake enti na ma mo ho dawura nya hu dede no ano wo cake no senka me ka kire wo ntemu a ka de wo de beba no fire sika say 10 cedis say 20 cedis ye nuan mamu all over the world me fans amu wo baby akoma mu nsem fans amu wo baby an ye fire sika ne yemfa emmoa ye nua ba akosua nyako ene ne kunu Francis na yemfa en support wo mo ye de to mo fotuo ni mo ne ye de support wo no mo enti mobile money number no eye 0599 814926 0599 814926 and 0245 301462 0245 301462 0599 814926 0599 814926 and 0245 301462 yenu ma mo hwe yen TikTok me ne ba ko na edi birthday no mo hwe wo YouTube mo hwe Facebook mo di achi achede mo nim se free efie dada mu nyina no fit me ena eye me birthday enunti number no ena da ho no me de me birthday me dedicate e de ama oba ne wokuni yemfa enye sika emfa support won mo fa wo de bra me hwe won a omo edome na happy birthday to you, happy birthday.
fire. Yes. God bless You. I appreciate you. Amen. May God increase. In fact, we are so grateful to you. And Maa Akoma, and the whole Ghana. Nsem can't want to move. The Yabekani say your niece so dodo. Yanko ponko so and shroud. Now on tre wash him. And Yema Crofon na some rouse so home. Happy birthday to you. Enti Afe Maa Akos ye wo shira obi ntumi nnome no on shira ofri suru mu soro omo kra ho ban woni wo kunu ne wo ma sa wo de siriya hye nkrofo ano Erade fa siriya hye wo no abusua amen obi ntimi nyi wo nkwa firi ho ti onyame no ankasa oma woni wo mfie men erade fa wo so na Akoma FM Akoma mu Nsem enya baabi ngina wo man Ghana onyame agya oba ene ho konkro no di mu amen yes we love you enti ye cake mu e onyame agya oba ene ho konkro no di mu amen Wonderful. Surprise. Akoma FM 87.9. Yes. Futo. Crack. I crack. Yeah. Bellu. We love you. We appreciate you so much. Thank you. Woni be matena bibia ekoso kama mujai acho ya frana kwa me to wasa me poso enene tena 7 years me na wonkwala 2 ana abrabo ne nkoyi mutunufo bia wonfa because me ya na oye Akoma FM 87.9 bibia ne na buafu ono me kosa because koye adwuma cross wo ma menye because mkoye sia osibu because koye sia ono nso a wokwa wonfa bimba na de me ne nkwala no be di kurampo na eden ti ene bebre na mesesam na okoma me ho no abeka na masan akọ na me na akọtena bebre ti last one na mesemi nko biem me ne ni jae me kọtena ma mo be asmo mo ton gabins wase ha do matemon ai mo de ayi musika e de amaton so on famra me birthday gift no nyame ehira mo ni ase aduane gale ba so nya asem ketwa yase ayi se mo de track na be fa
modome nyame enshamo medam ase papa wate an se enne na motie nenso monsumo yi musika se yemfa emre me na me fani ma wada no onyame enshamo pa mensa aka etu wonsum gusu aya metwa wode no bomode ana efabra ai na yenje ne mboabo no ne yemfanya ne a ewo se yede eye obapa ma mommy yo yenkodwa so ye kodwa so na ya kwanom grow fine herbal tonic mojedrom super mojedrom manipadua ne nyini fine eno to obi bia sa wo pese vitamins nuane nu ewo nipadua no ekoso agina mom na infections ahodo nyina so ko edit a eye grow fine mojedrom de wa yade a wo be yade ne so ne ho nto de da wo be num no nyina so na ne ho nto no eye grow fine mojedro wo yade na no bi se ye nche no atie so na so kenken eti da biara da ya no grow fine mojedro na emo apa na etumi gina wo na so efigikro mo ha ne yaw ne nyina da ebeto ase ede amount 0244596532 0244596532 Rocker Clinic Limited ewo Kumase Alaba Abuabu Station siko fie hwa na wo mo ne no edi animhwe na ahye ne nsoen se wo mo de nru ahodo bebre no na ba dwama so ne nyina da ebo adwuma pa che nkonya pakum capsules ama mema ye mema ejina wo mo na so Genic 442 esiesie ma ama ahemfie no ehote kama na Ven capsules nso eye nru ewo adwama so de ogunsuo ntentemom anase de prostrate edwodwo no mema ne titru edi mu akagire mu pa na ka kira wo mo de abeka ho no eno so ye friend Medfagen capsules ebeboa mamoja edi afurusani ewo nipaduam arthritis ene waposo ya na peja na eya wo ya wodon sami na tomo no eye Medfagen capsules 0248885040 0244183230 Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services as se bra na won siesie papa yade biada ya wodi achinchini a ya wo se yade we de no na do kwa samado no Grace Gift se fa bra enam se de wawo nkwa na sabe woni ani da so bomade bra na wo yade no de ayekura wodi achinchini se yam kro ulcer anasa typhoid fever wodi ani hypertension diabetes stroke yade anasa wo ba fibroid nti awo ho yade e de amawa Dr. Grace Bodu se bra wo be siesie opa de bibidro eto yade bia ase e de ama wo yo ba nkwa ya hye so sa wo be kɔ no akoye exclusive vaginal steaming aboapa mo ahemfie ho no enioma tenwan e de ama Kumasi Oshim School Junction Oshim amount from kwan so enkran a new Achimota Petroleum Banglo Womani Family Life International School ena edi animhwem 0543320030 0244126123 Currency Ventures at Zahara Nupa Abedjama so eye Zahara Mixture Zahara G capsules Zahara Man capsules and a Hindi herbal mixture Zahara Mixture and Zahara G capsules no eye nromi no abekabo mo na wanom ba ko ye nsuo ba ko ye topa ye eno nte wudi nsuo no ene benom topa ye no wo ba anase bema wa himfie ho ehota ya wo hene na sanwa egu ho na wutitia na ye kuro pacha no unro no eye mienu eye Zahara Mixture and Zahara G capsules kabom na nonom na ento sa hawo ni nyina se emfama afa na mu sa ya de se ye gono syphilis ana candida eye no mienu ene edi wakagire mum afa sha ne so ese Zahara Man capsules we ya be man kwa de ada ne da bomode no nombi na wo mema yo no enyina ne na som Hindi herbal mixture enso eye dro nwanwaso a malaria typhoid diabetes ene pressure ya de nyina da ebre na se etu ase eno te bomode na fo ani kire mu my Ghana mu ba bia eto nro ana se herbal shop biara na Currency Ventures Zahara no pay won so nsa enka de 0246348334 0248569335 Dawood Herbal Hospital enro no so eye Dawood 360 eye sisi yade de ne sisi yade pa kurankura chese ema waje ne ho a enje no Dawood 360 eye sisi yade dro tatahwe de ne no so eye sasabro no edukuro ya na mekamfo de akire wo afa ointment so eka ho eno nto wo memene topa ye no na chese wo tete ointment enso na chese wo tebo na wo tebo ebebo apa sa ye sasabro waposo watiri bremom anasa wo kwan chi etutu wo ni nyina dam ebetu ase e de ama afa Dawood Herbal Mixture eso obi bia da malaria e hawo a wo de wo yade ya betest bia na malaria no ye drei e na mekamfo e de akyerew etu malaria se na esanso aboa e ma wonu mu ada ho watimi adidi e ma nipadua no enya apomuden herbal shop any pharmacy shop bia da Dawood Herbal Hospital wo munupa no wo benya bi na watom na bibia so ne ya afre ayasa bia na mpanifo enya so enuro no ye bode mrane sese hwini aduro no 0244886437 0201
021681717 Richmond Herbal Center Kriafo nkune ne samana edro nwanwaso ya ebo nipadua ye nipadua ne adwuma ema nipadua ne tie ye kama nipa kokko yusu nipa tuntum so timi yusu eno nte wa wode ne epimpo senwewe ene ade ne bomode asa wode samana ne besrasra wede no ani na afa wode nku no so asiesie no ebebo apa ma wede ne aye na ha sade wo pe de amam afa de odware wi na ne ho ekeka no eye Kriafo samana de ne de no so no woye bema na wo mreye ewo mpamu no eye Kriafo samana no wode kansu na de asrasa osisi no achi emre ne nyina da ebeto ase e de amam ba bia tan nro se Samdora and Co Sam and Co Blizzard Herba Jeff Herba eho nyina wo benya bi na wato 0249 186845 0546 840846 Ahomka heat patch enso eye plaster ya ba adwama so enye plaster na woni mo no wei eye plaster nwanwaso a wo mo ede enubra ene hahamadodo na afrafra oil wom ginger wom cinnamon ewom enunti eye pa ede ma wa wokọ fichira wote yi a eye yi a nko a na woni padua mu se fichikro mu yi a anasa sisie ene ye wo ya anasa wo honam ba bia eye wo ya no eye ahomka heat patch plaster no de obaya ne se wonyanya bi to se yi a na wa na de atare ba bia eye wo ne wono obate se heat na ewo mu no ebo nkakra na chese ye ho adwuma bomode ama wonsa enka bi wo wa berewa bi wo fi a wota complain ahotutu a ya pe plaster bi mano pa na abon sampa wo bete agina amoni age woni epeja na de ye gem ne ade nyina no eye wo no a ekofa de bre wo no ahomka heat patch etu ase afai na ba adwama so eno nti misrawo sa wo pa adwuma bi pa ye de a wei eye adwuma titiri wa betumi aye enya ho mfaso kuma se ha wo mo pa mu a mo betu aton any retailers any mo aye adwuma eno nti bomode afre 0599 991149 0599 991149 ofrepe da kwa 360 ebeje so nyame ensha papa obapa masapondi akodwa so akodi enkomo sabre amenko mabra eso mabra mako na pom tse nyame adom na nsem nyame adom me ho ye papa ya ka kire doctor health alert kache ne se mesin na yima woda mate nti metwen no ai mene na kasada nti kache se mesin na yima woda nti metwen no se me se da bro guso a wo hwe asima akomate da ni na wate ya koma bra mama ye me da se na fe ya ma woni wetiefo ni na nso so enchei every health alert clinic Dr. Kiki oni na dwuma yefo ni na ene de ma na me ba studio ha be hu cake na wan kasa nso de ato so se ene eye wa woda ne de na kire se adwuma yefo ni na ye ne doctor say nyankopon enhyiraw makosi ya na akono ya na efese obi di na woda na nka wo betimi sika kakra sentoma kra na bibi kakra wo de beche no na nso doctor se makosi o ma usika ubedi amanasa entoma nso so abehye amana tete na nso so adwuma pa wo bo ede aboa Ghana man ene asantemanti yesire nyame pa enhyira se o birthday we no mpaibo bi a wabo a acha anu ye emaye no nyankopon fa birthday we so nya wo ho nsankyere ne enipa bi a opa nkukuo no wonsan wo ho nko na tena semayen esom Ghana man ene asanteman enu nti awie die ye ma wo happy birthday emu apie nyankopon nya o kese Nyasem ketwa ewe pi kama enti magos nyamisha nemum de eba no nso so edoso doctor atedada enu ntiti ebeye ho adwuma kama ede ama me dofo papa bi a wutie me awie nso sade ye ne fiada bia health alert clinic ene aba betena si apomudin ehia apomudin eye nkwa sa wo nkwa ena wo wade ye kasa wuni ahoden enti ebi kura ba bia na nka wese wonante ekoduru ho ne wase ebo wabomo anase de wo to dropping bi mu ansanwa koduru ho menua dofo a wutie me ema ne nkonkoduru sam pempenso no empempi ya ne etai ka se na sister ama no wonyale o enso ade chen ya te se sister ama onka ate asefo ho biem ebia na sister ama yare na enso so wampa ho asem anyeden anka menu mienu de se yete nso so a na wase yetu ho anamon se de be ya ebeboa yen na yade no emefiri yawra anase nkonkoduru pempenso a yeso ano a entumi enye ye na
emre bi a me betena ase wa ha no na me ka say doctor so ye ho de e de ne yade e diabetes e ulcer enamu nsa yade e de ne ebodi nsa yade a yentimi anya ho adwuma e wo yaso ye ho nanso so beka ya award bi anansan ya ye ye na e disease African traditional and medical awards eduyefo tena ase ehunu se ayade sabia sesei wo je ne ho me na wo man Ghana mu se ba no kwan a ye fa so de abibiduro kan yi ulcer yade no efri hono mu a eye health alert clinic enu nti doctor say awie die ye no medi nkomo se asoye ya ye yaji yen atum se ulcer yade ade ye teneta na eno so nkyere se nyade a akani ni na sa wo de ba ye ntimi nya ho adwuma na emom de mpanimfuo ede aboyen abeti se yenyere ye ho nye na ebepie mu nso so wo hono mu a eye last stop eye ulcer anase enamu nsan yade enti ene ye bedi nkomo kakra bi sima kakra di enimu yi afa ulcer yade ho de di kan obi ba bisa se ulcer no krampo no eye de baade Maa Akos ulcer eye ekuro no etimi to se bi wumini mu ha kakra yafunu ni mu anasa yafunu ni mu ade eho na etimi to na se ekuro kura to honam ani a se de obesia bre ansa na every redie no ho akono na akoto wuminim wo yafunu mu anasa wo yafunu mu ade afa na abanu mu nso hie se emfa minimu no enko anasa afei na wo bepe kuma dada ekuro bewu bi mepa chaw se de anibia ba yekoye ni mu nso na nimdie no edoso enu nti ene say ene Dr. Kiki and anasa health alert emeto kese esanse yegie hudi na yenim enwuma pa ye ewe yaso ye ho enu nti se de medical kase ulcer eye kuro na eto ye funumu anasa wuminim ana we ye mu ade no we mu baabia no ebetimi ama wanya ulcer yade na ye ka ho asem no na egu ahodo bebre yenim se ye peptic ye wo gastric ene ne ye mebebra eka ho na awie de ye ka ho asem titiru eye de ye frane se peptic ulcer no eno enso so eye type ni bi a eye ulcer yade ni bi na de ede ba no ye se eye bacteria emuan nkete yetimi nya bi ewo baabia se janan so baabia ye jonso agudie mu mpo se efoma na baabi bebre ena yetimi nya bacteria yi bi edifri afei niema esisi anasa niema ekofa sa peptic ulcer no eba medical aka bacteria no ho asem intimi nkoho no mu bebre afei yese obi a otai enom ensaden akọho ya ye nunum obi wo hono mo a nipadua ne mu baabi ne eto de wose kakra ebe mu de wonse time bi mekai na operation bi ana eba bekoso me yonku bi mekai se doctor bi eka se wose wonya akọho kakra ewo nipadua ne mu ansa na operation no etimi akoso chese akọho no ehiama nipadua no na emom yesi too much of everything is bad enu nti se koba ne se akọho no ebro so de bia wugu nsa so wonom ne wiane anajo a eno no eka ho bi ena safo no mo no nsa no Maa Akos didie ho hia no die hia na ye ne nsa ene nsa no so wonom papa ewo mu apetashin no obu ne tot owie nsusu a aduane anka wese wodie ne ma ne munye duro na akọho na akoni nipadua ne matimi akata ne ma so no onye ne sa wode sa bekwa akoda enu nti ekuro no na baba beto wo yafunu ni mu kakra na edi wunya afei obi adabia nwusie kumo efri na no ba se ebo na no ani no otwum kumo no ni na ensoso ka ho bi ekokofa ulcer yade yi edeba afei yesi mental stress onse se adwene no enyina yi a aduane krasi ho no ma wo kon no se wo bedie wen susu eye kura to yafunu mu ena woni di ye nsusu a ena aya na eba enu nti bra wo dwene bebrebe no na wo kon no se wo do aduane wo di aduane no kakra na edisa ekuro no ba beto wo yafunu mu ebi nsusu wo ho no mu a na ewo mogya mu maame enya bi ena wo de awo enti akoda na wo baaye no wono no wo fa na yafunu mu ena wo de badada ni na enya ade a yentimi enso ano ewe yasoye afei signs and symptoms a ubehunu se de esi kwai de ulcer no me yenya bi anesa de dikan eye sebi obi didi a won fanche eye efie de bia na no de moto wonya pemfo enso odidi a wo fe onidi ya wo fe ena efie na sebi e ba abonten no ase kokko kakra tuntum kakra ewo mu a medofo ya no ma wo ye ma hyew na afei wape ano eduro entem ansana
eduru echire afei sebisa wokɔ agyanan so ekoye wo hu yi a enema efiri wo mu eba na eye wagyanan no se akoye se mogya sufin ase tuntum kakra ewo mu a mepacho ehu enu nti pe ho asemka empanifo se afiechi eni abofono enu nti menka abofono ho asemu bi mesansema dikan aka se ofie no eno no eye nsunsanso a eda edima wo hunu se osayade no oye enya bi afei wan kasa wo hwe wo nipadua no se de wusiti a se nka me nipa kese sei no wo behu na afei me so efiase a ehunhwan we se meyam hyeme eno nti se de wusiti no wo hu se afei wo so ehye eti a wa hunu ba bia saade no esifre we se wo hunu se osayade ye peptic one no ebi na eyato eno nti ntempa na wapɛ ho asemaka afei appetite no asesa aduane a wo pepa na afei de wo hu a na ye wabufu ni nina no eye esunsunsanso bia wo behunu se osayade no eye peptic no ebi ya ba beto kwan mu ene na kwan ben ene ye befa so a ye bebo ye ho ban e de free osayade no ho mpa chaw we de amemfa ma wo free de amakeka ni na amedi che wo free na emom kwan a ye hwa no ne de ye ni na ye agitwi ne ye de ni akwa akokire mu e wo health alert clinic esanse ho na enupa no e wo we eye ahaban nubra ene nuta ene edidi adwuma e wo honom organic ne manko an ye wo ho abafudie bia emfrem medikan akase nyankopon a obo ni wiase no wote ni wiase no wose ye ni aduaba no ne mfa hahan no ensa yade enu nti nuaba no de ye guso a ye die eho ahaban no ene de ye adwuma e wo yaso ye enu nti nyema mabobɔ so ye nsunsanso a kire se eno no efiase de di e wo wuni paduam a wo hunu se ene osa yade no wo ye anya bi no se de mabobɔ so ne ebi wo list mo ampa chaw ene ye nhia e wo health alert clinic na sa yade ananse osa yade we ni na ye betimi etuase e de amaw enu twemu a medical kasa nya osa ne nko a ene edi ho dwuma e wo ho diabetes e ka ho wonsa ne wonan etai eye titiriti enemu nsan yade ni na no yetimi e ka ho asemamaw entama so yade numbers a yedidi dwuma e wo yaso ye no etudwa se de be ya obetwro ato ba bi na wo ba wanyira enu nti ye numbers no e 0242 51 88 93 0242 51 88 65 enu nti adwuada ekosi memenenda ye adwuma anopa no wo chene ye free adwuma ya ase a wo betimi aba ba hwehwe yen na yade a yabobɔ so ni na no ye ne wo edi hu nkita ho Medina fo mu hia yen e wo Medina post office ashaman so ye ne Queens Hotel na edi animuhwe kasofo ye ne main MTN office no na edi animuhwe pokuasefo ye wo pokuase junction takradefo enhwehwe yen e wo takrade Chapel Hill kumasefo ye bedi kan asremo anase ye bekoso apamachaw se ahweye ni bi enyama hanenso echichiri eni echiri se wo pe bibia hudi a megidi se obeba na afei woni aba bedi enkita ho ye numbers ni biem na afei masori so amadwumadi eto aso akoso e 0242 51 88 93 0242 51 88 65 wapomuden ne wonkwa eniti health alert clinic awie yenim se adwuada obeba doctor nchen ene na aba bedi nkomo afọ wapomuden ho happy birthday bi Maa Akos nyame inshallah papa minua ba ma bra ena mote menka na abeyafo magedwe na afe yanko yanim ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie no no an waso eguso a wutie no na messages ne de mekasa mekania emsa agisade eche happy birthday messages no ene thousands seba ne se eba ebu me phone no kranche wan hwa na dum birthday messages no edos gift mo kai yenua ba na no obra musika se lunch mo duma mo di ya ne fe say happy birthday God ameya o say happy birthday no edos and a birthday ba wo mo so mo ni mi di
awoda no mo so yi omo birthday na no mo so di no eno so ye bebre mi akra me oba ko chese bebre birthday no de e friend say Janet Ofori ma se ba no o please ni wo papa kro no me say friend adesu please nyame o nhira no Janet mo wish me nyina no onyame enkoso a na o nhira mo papa mani aso ye pa mani age man na o fancy bi wo Cape Coast Cape Coast papa Cape Coast government hospital the friend Edith Efia Amponsa Edith so mo afishia pa mo awoda pa nso and about and then so also ka na international midwifery day enti o chiapa na ba ko nso wo aguna so aduro ono nso so o chia friend Nelly Kwansa of aguna so aduro oso mo awoda pa aguna so aduro for do mo show pa me banso Kofi Agyeman no nyina the same day evangelist Agyeman owo ebuakwa Methodist asolumo na Ewrade nhira me ba na papa we so fu mo di for pa obuakwa Methodist Ewrade nhira Kofi Ewrade ma wo sra enye kese enti we ye bebu na bra se kwa ne ma ene mo nyina fifuo ni nyina nyame nhira mo ye ni petitiri pa nyame nhira mo papa me nyanwie se me ene ye bi day enti esam sa busumi we nyina enti esam sa busumi ni nyina yes enti modin for be ma ne de ye nya na no aduro enti modin for be ma me ayi kusasi kwame kusasi yenya kwame anu aduro ye benya na no aduro nti se de me sika no ene birthday na ye nti me de me se me birthday no eye akoso enya akoni ne kuro France dia omodia omoda meja idea ma wo no mo bibia we de bra bibia no ye de hye wo mo futuo ye de ema wo no nti no 0599 305 202 0599 305 202 0599 305 202 and now 0245 30 62 0245 30 62 and now 0599 305 202 and then birthday intimate the American say ye wo project ya esiani so ya ye bo ho mpaye da bia da obi ani wo kɔ ne nkotodwan no obo mpaye wo team mu a minim say omonkai akosua nyako en Francis yesa say wo kon kese a eda ye ne pese ye kon ne pese ye kon ne yedi nkuni sade de ani tabaye yedi nkuni oni o ma me hye fufuo besa ye ne nyame ase no eye nkunim sade little kwaku ye hwe no ma ne timi nante ene ono bobo na ni da so ni wono na wono eyi atia egu ye ye ba ye no ye nyina de rije ye pese we so enkunim ba e de ema ye me birthday no u cake no me say me cake me di kura no mfa sa wa no mfa no maka no mfa etu di ye cake ni skama ye na ye sika fama ye na ye mfa nto omofutu enye sika Maa Akos bi koyi na ye die anase na ekue koyi die evangelist anana naire na Ishmael amasapo anampo pastor Jesus owodo debi na emomo no bibi da ye niso ye wo si empese ye de eno ane enye se menya ska mi ni o menya bia maybe pa yes kan so pa unya nkwampa obesa o nyankwapa nkemesa obi ahotonti na so
obi ahotonti enti de ye kan say wo de wo kakra wo birthday bomodia memi die bomodia na efabra na yemfa en support ye nuanom yi na wo de ba no so menim se wo benya dansedie sade ebinum enya dansedie no yentie obi foforo adansedie ne hunu se enye ntro eni ye twa 87.9 Kumasi onyame waye bi Maa Akos wadansedie kesie di Maa Akos uni abani o ye nyame ayama me no ebro madwene ne menti ase so Maa Akos madansedie ne nyina ne se enne kakra ni ekopa ebosumi miensa ena miwura adwuma sem eye basa de be ebosumi miensa kra de enye adwuma da enti ekoba ase adana oye oba ne okun no program na me ne nyina na eti ena oso mame sister ni nua ne blay ya na se na me se da bi o papa enye ni nua o na ye ni kunu ena yale atimi achi omienu sa ena se papa ne se wo ye den me hu sa de no atachi e se wo ye den o se mame ehwe de nyame be enti ekoba ase ye ka eti bom se be sendisika na mka che ne se papa se wadwuma sem ayebasa enti no ka wo hawo egusika ne so na me konko sende emfama Maa Akos no hwe menim sa na se ogu ahom kokko na asem ne ha na me so ki wo de ha mia me me ha wo na mu mia me ka asem egusika ne so enti Maa Akos me be sen me ka asem ne gusika ne so no ena mba be sende afedi me sendi sika no ade achi ye adwumfo chese adwuma bebre we frɛ no we test no we frɛ no we test chese obia person ne ye adwuma obia person ne ye adwuma Maa Akos edie bie ne ye nyame obia person ne ye adwuma na sa kwaya ne gisem enti de onyame tumi ye no adoye enhyira wom chese ne ye ni na se adwuma no onya bi ne na onya bi achi but sika ye ka ye ha ogu suo na ye sendi e de bae for say yemfa se oba no okunu ne yale hwede nyame aye hwede nyame aye wa bia pono a emu ato ama me wura nti aseda nka nyame din odofo me maame no me papa no me nuanom me srem me de yankopon din srem adoye enhyira wo me srem koto jigu fom oba no okunu me sredo anyi bie odofo me srem manenka wakoma wate manenka wakoma wodi esrem keto bie nsa se ne masene nei ososo wo be sere kina ka wo hawo no egusika ne so amenim se gidie ani tumi ta akire me gidie kire me se oba no okunu se ne amopa amudi sumba ye no radi nyame aye wi onyame be se o magyade amana amu asa gina o mana so onyame otimi ade nyina ye nti odofo me sere mo munyi bi kakra bia mo bia mo nka mo hawni nso na munye gidie se sikai ekosa o magyade a oso hawo no onyame be yi anu ama enti me sere mo odofo munyi na komapem mo miemfa se o magyade wai enkolai ne mei miemfa se o magyade wate odofo ebia na epunu ebia na epono bi mu aton ya wadoye no ene bema mu ebie me pono bi ebia na mu aton ba ebia de na mi ye ene bema emu ebie nti won so support me na yentumi enye adwuma no me say ene ma woda ene ma kan kire ye ma me gift bo di se ene ma woda nenso ene da minim se ye ma me wate dadada mon fra ni sesi anto ahoma de so na mon kan kire se ene ye Maa Akos awoda ye ma me gift or Dr. Papa Grace gift and then you ma widow ma Grace and then you ma woda na medeti hey intinu ne yesa wati ya Dr. Gabi ana wati ana watu kwan oko Dubai oko Dubai kro obete obete no WhatsApp message wo Dubai na mon kan che ne say ene eye ma woda nyame enhira ba ko bai o de media breme intime twen ma Maa Grace also forward the abra 0599 305202 me say ya de 2 for 2 onum 0599 305202 0599 305202 and 0245 301462 so far 0599 81492 no so ni na ka ho bi Dr. Gabi for me ewremwe mama me da wase say odi enam from always mama for yere etienka me dem come say masem say modjuma ide ya abofu juma because we kind the book of Ezekiel chapter 10 and Ezekiel chapter 1 na o kire say abofu o speed is equivalent to enyinam it's equivalent to enyinam and as we so no say you calculate enyinam speed e kona 187 miles per second 187,000 miles per second. Yes.
ɛna saa nyina mo no ɛna yɛ converting the radio nti yɛ friend radio waves nti ɛno nso wave 186,000 miles per second saa na abɔfo speed yɛ the kind of speed ɔmo kɔ nti de bia no ɛyɛ abɔfo dwuma na mo yɛ nti na asɛm ketewa bi a mo bɛka bia na spread that is how it is fast very good na yɛbɛda atiefo ase sɛ yɛpɛ sɛ atiefo nso ɛnya nneɛma bi mu hurumu anti question baako a mpɛsɛ mbisa ne sɛ yɛ nananom yɛ den hunu sɛ wode bɔdeɛ tire etwi osen a ɛyɛ white bɔdeɛ tire ne bidie ɛna bidie nso yɛ black but wɔn yɛ den nya nyansa sɛ sɛ edi twi yɛ sen a ɛyɛ white ɛtra sɛ adwene da ɛno deɛ bi then time na wɔn use saa nneɛma no na academic education maayi how were they able to know say 20 esisi yadeɛ duro ɛna bɛrima a ɔntumi perform game no saa aduro no provision for that ɔmo yɛ den hu yi ɔmo yɛ den hu sɛ nim tree sɛ malaria ba wɔn mu a yɛkɔbubu ni anoa ne yɛ de bi apunu wɔn wɔn bi na sɛbi a serving as killer of the parasite yɛ bisa yɛ ho question no ɔmo yɛ den hu sɛ to ɛyɛ fɛn sɛ anansi dɔko no ɛyɛ adwene ɛyɛ adeɛ aduro so obi pɛ sɛ ohun adeɛ a na ohun nim deɛ na sɛbi obu atɛn wɔ busua mu a esisi ani a mepatro yɛsi wɔn nyi su den yɛ fɛ sɛ anansi dɔko no mɔ ɔmo yɛ den hu sɛ brain medicine question no so look at this also no yɛ fɛ sɛ scientific education by then no academic education by then secularism was not there but they got the knowledge say ɔbaa ɛyɛ menses a wɔn so kɔ backyard for 7 days yɛ isolating from people to the backyard for 7 days ɔmo yɛ den hu sɛ so obi nya kwata de twase yɛ isolating from the people because contagious ɔmo yɛ den na ɔmo di hu saa deɛ no when scientific education was not there wɛn nyinaa kyerɛ yɛn sɛ hwɛ wonim nyankopɔn bɔ adeɛ no odika bɔ nature abɔdeɛ ansa na ɔbɔ nipa ɛde aba na anti abɔdeɛ nyinaa atwa ɛho ahyia no ɛyɛ medium of learning or medium of education saa nneɛma ne ma yɛ knowledge and experiences in life knowledge means to know something to know what does it and to know is something must be there saa adeɛ ni hɔ a wonim te adam ba wiase na wiase yɛ empty a ɔbɛɛ de hu bibi no knowledge so knowledge come out of something existing adeɛ ne te ase a ɛna nya mu nimdeɛ saa na adeɛ ne de ɛteɛ eti abɔdeɛ nyankopɔ bɔɔɛ no ɔbɔ ne sɛ krataa ɛde ma nipa da seni eti sɛ wokan yɛ abɔdeɛ na woyɛ investigation wɔ mu a wonya nimdeɛ bebree eti yɛ nananom na they were closer to nature eti wɔnim sɛ sɛbi nsuo wɔ yɛn kɔ toilet nsi ho because yɛnom wodi ru ɔfa ne yɛde bosom abata ho bosom no anya hwee o but yɛ hunahuna to the extent sɛ wonkɔ nsuo no nkɔyɛ dɛn ɛkɔ the new sanitation wɔn mu nim na before sɛ mɛkasa akasa no mɛde yɛ numbers ne bɛsa ato dwa ansa na matoa so ayɛ dɛn akasa na kuro wɔ mu anaasɛ Ghana ha yɛ branches ne etu baako ɛwɔ Accra New Achimota Petroleum ɛna Kumasi ase nso no ɛwɔ New Achimota Petroleum ɛwɔ Ohwim School Junction usi hɔ a yɛ signboard no wɔ nifa so wotu wɔ ani yɛ signboard no si hɔ wobɛhu yɛ clinic no eti no yɛ numbers a yɛde di dwuma ɛyɛ 0543 32 00 30 0543 32 00 30 ana 0246 518 003 0246 518 003 numbers ne no eti na me kan say nature na sa body na krata di ba nipa yɛ nananom no mu nkɔ school dawo but no mu nimdeɛ kwan bɛɛ so no mfa so nimdeɛ nyankopɔn nankasa de kyerɛ wɔn adeɛ through nature so ho hwɛ saa 7 days backyard na ɛma akɔ afikyire no na nyankopɔn de system na to wɔ sɛ nka wɔsɔ ɔbaa menstruate 7 days pàjọ so wate aseɛ eti no sɛ 7 days no so na sɛ akwadaa na nkɔ afikyire a maame no de saa yɔ so ohun sɛ akwadaa no nyim what was that I don't think because she should be isolated into the backyard and a man so and uncle my men be hunu so odem these are some of the scientific theories are now in the ancient times so and then yemisa was a modern man also akosua akosua de in academic education yemisa majority of the women
me pacho menses na how many days asem mini sister bi shia from ko o ka kire me say wunim ono ne de na ba anopa up to 12 o'clock awia atwa ebesa ba bi mu just next month oh one day ma day ni nyina kra dabi oh eba up to 12 na atwa ebesa ba bi mu just next month so sister bi ka kire so ono ne de ba 2 days obi say ne de ba 1 day ebi de ba 3 days but o hwe menstrual cycle nyankopɔ hyɛ na nka 7 days so o say bonsama bomodia aboaye abia bubia sim eti the aka system no mu no na akofa problem bebre aba ebi infection ebi hormonal problem wa o say na ebi akofa fibroid nsem bebre ne ade to yade adokoro ya to the extent because ya twe ye ho afi niam nyankopɔ ye de eboy oduma nkoma nyankopɔ nsa no adwuma eno nko letimi sa nipa yade o ene anopa yi me sorry ye unim me sheda blended tomato any onion together with water and me chima nkatwa de gum and I'm so come and man and war and I'm a boy. From Anopa to by this time, my Jones 12 times. Oh, so as a cleansing system, no, Mojano and internal organs now. Sabe who are you feel? A baby in United, it's organs never touching man because of uric acid are stopping. Yes. So you are dealing with hot, but in you. What if said tomato no akuma redru? Tomato. Yeah. So all combine any jane na. A breaking fat number 1. So what the lime no come one a boy washing the internal organs, especially the urinary system, right down from the kidney tubes, no ever be see urinary your friends and blood no inside. Now washing up ye. And so I deal with your whole here obia the honam session and man munti ye. Oboa of feeling burning sensation as a hot flashes on the video, especially odru menopausal stage no nya signs no. Most of the time no. Eye niam a wodi ka didi no a enye no na adane toxic acid ash ene woni mu na this sensation here dey eba na fe reduce oxygen ebe feed tissues no na of feel hot flashes say di paniti ni yi ade atwa so odi cleansing system no ade na meka yi ntos jene na nkachade se nipa no ta anum sa ade na o ebe reduce acid no bebre na no acid accumulation in the stomach and the peptic ulcer abre wo mu ulcer yam kuro na tuni yam kuro so se nipa no be use your friend say charcoal powder more up to somewhere na ko introduce sa jene ni sa de we ya me catch us ke mba form but how many people you onunum ho bebre so fast stomach ulcer yo nunum ho be brelanks mo choku obi hu mi ansi because of that nature tell say ye Ghana kosuya ye did once a year and that's ye did akoko once a year akola timi koto akoko mu a no ware na me yare ka wa wo so nana woni ya nkan fa nko akiri ye anu be sia de ben bi wo yi no so YouTube ho no ontimi wi akoko mu aba bi ensa very good yare no china so dem fa anu sia dem grace gift and ka say yes Ghana ha send ye kan no ye obia mienu Kumasi Ohwim school junction Barikasi road ana Accra eye nkran pumpuni mantem no bebe ye wo no eye new Achimota petroleum ye ne your friend Family Life International School no and the dihwani mu ho oba ye wo 24/7 from your friend Monday to Monday de bia ye adwuma ye nko off etini ye numbers are di tudwa no a obenya ye wo so eye 0543 32 00 30 0543 32 00 30 and 0246 518 003 0246 518 003 and 0244 126 123 0244 126 123 yes nti atonso guso nti oba ebehwe yade bia nyame ensha papa Dr. Gabi and our training Kano from Grace Gifts Herbal Clinic and Laboratory Services bomodia na efa oyade no eko na ye mame ebetutu asie deku ede ama okay ahaya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadi no anu aso eguso
Na saya some crab baby. Auntie Saka. She's a Bekumi, she's Bekumi. Mami Bragu Bekumi, and there's some bread. Eh, wait, says, second story, didn't she say? Yeah, dear for. And you're for me, I mean, you. I'm a boy, me pacho ti se wo di o di ani me ya bremia she's me pacho fa flyer na to si mame she's onu ani ya mami brago oba brago bra be fesa kakra ba me we di mami tu na we di obi ba se abrewa bi was wa surprise me. Oh, she's a noir way. It's in me a she's me make up see a she's who send me Trebia a she's Obi be some Marco na she's a new yaw and I'm saying breath by her say yawajia who bame them when you the boo assembly be yawajia who be winning now a nadumunti Yame and Coso and Minia Bapel has said and I dear way ye a mammy you and me I make us no mammy you so I don't know. Obebrago munyamomra. Obebrago. Obebrago. And I go why me make up say me say you are all planning. Did we say dear mama? Marco. Sunday we sit there. I really needed to surprise you. E wo mu say na ore afi. Ba me na me kai wo. Me kai na confirm ya na me say there be. Wait dear. I have to do this because adoye ene nyema oyema nkrofo me dia no pa bia me hu ansa no abetena ha me hu dia wo fam o ka bi kire me hu se ne o pese wonnya bibi ma nkrofo no mo ho nto mo enti nipa sa so de we have to celebrate you and I so me me born enti me afi na mate ase de enti a wo sa akoma no me for no de sa akoma ne de obi oye me bia wo enti ma akọ Nyankopon hraw o ma wa hoden on hraw ye made nyina se ne na no pa me ka kire wo no papa ya wo ye no oye made bia ni ho no mo bebre wo wiase ene de Nyankopon ma san hra na o ma esere e ba nipa no no Nyankopon ma ne nka o ma o nana no nana kan so amo Nyankopon hra wo pa na o ma wa hoden ne koso aye we jiwa. Happy birthday. So amen. Say say nyamema me nsuminya sa favor no e wo wanim because enye ni panyina even before me ba wo ho no na wadwene me ho dada before me ba no eye me nwanwa se na wadwene me ho dada ya na ka obeba be meeti me dada na wo hwehwe me dada e na me dana me dwene ho amenti ase because na edrume bia na nka yehia bisa na yehia bisa bat na menim se sa ne adwendwen ho menim nua bobo ho no se na nyame so ayi ni pa bi e de ama me na wonim de ya na ye me da na ye me fe wo ho ne se she's ye mami brago ayi arekra no a obegina ne na so de aye me makeups ebo ho ye makeups me hu se ne ho mfa no but still na oye and we na komam so ye ema no eye fe just say nyame nhyira amen me hu ne me nkampo da bia me ba enim nye duru ha na ma pa me she's because enkane na me ye no mu hu ne na say she's ye ma no o film me shoko na me and o me hu no ne wo hwere wo me ho nyame onhyira o se wa na mu wo ma she's entretre amen yenko biebie ya branch wa brochi amen ye brochi nyina so amen o mani nyina so me da o ma se menye si free ka mu anu o ma behia me phone kra ne kra me konku yi o mutu meje ne de akwesi ka yi mu ama so hu no na nyame nhyira mo me hu nyame
Nyame onshira. Amen. Me so de we yema me ni nyina. Me da mas. Amen. Bye bye. That's it. And Oba. Oh, don't mind we. Ama. Mommy. Ama family remwe. Yo. Eti Eve Labor Party at the back was so a mapping for way I dear but modern na Fabi account your man home. Time on us midwife no dear you are come you should be a come up smooth motor fine and go for how be a emerald bibia some fra 100% organic if plus and if normal a type who don't be no etiano bisa na you would dear Eddie amount 0550 000990 0302 224843 0244310620 Nana ye bi asebra na de so bi eso bia na wonhwe na akomunwo nam se de na wiase ne kwa wiye no adamo ne kabrekyerefo no so aso de panti wo so bra na chese woni edi woni se prefa na borabo no ne manko ye mfama wo a wotade ana watade ana wan ne nyina no obehwe no asiesie kama eduabo ne edutuo yade bia ye korankoro wo ton wajapade nyina ko yade na ye bi se fabra na so ye na eto entwa de opeso otu kwaye enkrata sam ene how bia wani monom na na behwe no aso bibia no kama e de amount 0243 134535 0557667510 And what channel so I send you what scientific clinic and diagnostic services and so ho papa no your friend doctor anymore your body man say womb and penis repair and Mr. and trauma penis ni ngwani mu ase bo modern kwana won hwesiesie o penis no kama emfama na so mema yo enyina ne na so e ma so osiesie ye pa mema ye bede e fa nyinsan e ma chese ye so anigye ba ye fie afa yade bi te say ovarian cyst and fibroid premature ejaculation afa liver and kidney cancer cases ni nyina dam e doctor ni mo na so ye na de enti abetime do ho ato omo so ne se wo ma research asua de enti no ne de wo ka kira wo se wo ya de ne waduro ni a no kwasem ne entomfom lab scan and afa so kura machines ahodo bebre e wo ho no ma wo mo e de hu ya de e kira kwan etu asem atonsu kumase atonsu station wa wo mo ni Monaco junction no na edi animhwem kumase atonsu Monaco junction wo mo ni adanse rural bank na edi animhwem 0244087687 0279 087687 Alaska Star Enterprise ese wodem ho siesie no wallpaper bia wo hia no ya bra na kache beje kama de ye guy ne jana na so designs papa bi ene colors papa bi fa ko siesie ho na edem ho anti brighten eno nti se ya hemfie offices ahodo baby biara wo hia wallpaper no Alaska Star Enterprise wo man Ghana mu de obi agi atom se eho number 1 bed sheets blanket curtains afei curtains bar any TV strips light airport chemicals waterproof chemicals and stickers nyoma bebre na wo mo etonton Alaska Star Enterprise e wokumase adum Mrs. Anoche Plaza wo ben Prudential Bank 0554 114878 0268 419596 Ofrepa Alaska Edge so 3P garlic mixture edu papa garlic edu papa ya ebo odasani ebo ho ban efri yade ahodo nyina ehom na eya garlic ankasa wono matwetwe de agutu amu a we wo mu anoa eti amode na ejina mu no esonte afei vitamins and minerals ahodo bebre no a na wom eno nti yade biada sa wo mpesa wo nko ano da bia oba yade dia ene na 3P garlic mixture bra no ya no bi ebeboa e masrafo wo nipaduam na nyapomden na bre bia wo matimi akotia yade e de ama wo de na yekase mroso anasa wo yadwuma kakra bia na yakoma hwinhwuma ene 3P garlic mixture ye kanfo e de ama Piwak natural ene Diaba Edwamasom 0248928824 0201 000021 dia da ni abre ahwehwe awoda mpaibo fie wasuasuasuasuan na so awo ne bi ema Dr. Mafu Fertility Herbal Center ese bra ne nkyeye na baje awoduro abibiduro krogen na wode eka wo banyinsen pa ema wo so anigya ya ochefa afa mema so amoha ewo hawo mo hunsuo no enkwamo na ewo mo na ye mre ne nyina da awo papa ede du papa ebekan na afa mo so anigye aye mo chefa na ahya ne so ese wo ba no se wa chare fom na ne nkotodwe ne na poso na emu aye mra eno so Dr. Mafu Fertility Herbal Center ebeboa papa atonso esref so atia bisa base Presby School no enchen ho awo papa se bibia ni afre no 0244
411099 0277 741618. Quick credit investment. I feel we miss one year juma. Any would danta was nam said net dear woman said besianum. I a simple kura and one Ghana card. It is a cabia who here be a said getting but what dear friend. Now one and short too. I beg you my phone, Bosumia my phone one. Bosumia swan and so moon the econom. But what dear saw be friend emergency beer that woman. A quick credit by my besiana fee. Would dear chicha at your home 0302 200390 0596 920833. Make way make was Kaiwo. Sir, plaster for front bedroom so no. Ahomka heat patch ya pebi na emwa papa. Sa wo de ne ye yanko ade a mesre wada. Wo abrewa wa kokora wo fia da bi o complain eyawo a. Bomode pe plaster we bi fama no ba bia ya ne wonom. Won fantare so. Se watade egu so ba bia wo ko bia wo de fa ko. Wo bon sa wo de tare so no ano na heat no ahyase na ebo. Ekọ enso de ma ema no amubu mu nsa ya wo nko a wontimi nya hwe no. Bomode na wo sanka ahomka heat patch plaster ne bi. Fa fam wa ya se ho na fei. Emwa na kuma se wo mugu epe wholesalers any retailers 0599 991 149 0599 991 149. Marcus, over to you. All right, Abapa Manyame in Shopper. Afa yankwa humane sway na yankwa jekos kakra ewo ho 0322498035 0322498036 0322498037. Within the baby are free. That man name. Mejuso. I can't drop it, Babu House. I think you got right. I'm going to tell you. For you can eat a dine and banana Amsterdam. I'm going to say, yeah, Obago, you have to didn't hear for. So, your best friend says, you. Your best friend, what you going to do for me? The best friend, your way you win. I was here. What me and Mama Yapino, go for quarter. 1 minute, 1 minute, 1 go for the way and hey, I just am glad. You're my boy, your boy. Hey, your best friend, Obama, so Jaya, when I will bring you from more. We'll call to the other to the come up for him. Well, 1 year when I killing son of tomorrow, whatever I want to a firefight party. That's it. We didn't maybe have free. Marco, with the Madu, I'm so. Okay. Fantastic, but I show pay. Midiani, I could see what to driver. Okay. Now, Marco, I remember that's why. With my father, we are nobody was sent to Miami Sramo. Now, Kwame Kusas young, or the Pabonini first class. So we bring some flu, or they say, and Tom baby. Now, Marco, hey, Kwame Kusas young, say, I will put them to Cano. I was going to show happy birthday, Marco. Happy birthday, why? Yamino Cassian, when you feel Adum, not one say, the Paboni didn't feel so bad 30 years. Don't find out there on a Marco. Then Papa did say what your man we want. And now your mind be see up to me, Dana Kwame Kusas, dear. Mamenga Masem, Marco. Kwame Kusas, let me be something say. I did 2 year old man with my son. Now Kwame to me, Journey 2 years to Casse. And I want while I'm about them. Na anye bia Marco e mana mo wiasi e se was some wal be me bia na enye be ma open aware na wutimi gina otumi so se oba na nwale ne a me mebo ne dam we ye de bia ka o Marco o kwa mi kusasi kwa o nsan hwe enkwala no wa wo o hwe mo we was abanchew wanya tumi abodi akumnipa na Marco sakwa we on ne ga tumi di na chia meka se tia na ko se wa telu daba makao. In Shopper, we didn't maybe have free. Hello? We didn't maybe have free. Hello? Hello? Yes. Marco, happy birthday. Thank you. We best was the same to you. Yanku Poncha, Oma Quantin, Oma and Qua and what you it's a gabbagia. Oma who panel, every process, you feel a German stadium. Yes, I will say them. Yes, I will say you. Doesn't even not say. Nemo no Bermana. Wawalo Obano. Berman, 1 year. Nemo no Munta Quadina Momo Obano. Munta Bermano. Namun cross Nasi. Not video via Monta. Nymphona. We didn't have 1 year here. Also, the following for 1 year. I mean, and so we didn't maybe have free. Mama Akos. Yes.
Hello. Okay, mente wonka. Within baby I free. Maa Akos ya. 1937. Aha. Mema happy more happy birthday. Amen. Amen. Minyinia. May say 1937. Ana meso madini dia ewo nkwa de twa mu no. Na mo miyare ni ti mantinya ma studio. Kafra. Ya celebrate ya the picture netos. What is? Me say ya do picture to so ma. Ndase nyami kiramu. Na akola no de no. Sese obi a waku nipamu de. Yen so aka so aka ke. Me chama ku. Na me matina kimedi. Edi ya me kan se. Sa no kadia. Papa no ya no friend or friend mo or de and she said too many no. Yan so the choir says on the dinner first to akola and being a kran and man. That's what. I mean, in sharp papa 19 and your day and edume dinning now a bese meeting at the Maa Akos. You're fancy. Say your birthday. Maa Akos. Happy birthday. Thank you. Yamisha no nyo kasipa anti champagne. Menso abisapanye medema wenye intije. Whether you like it or yes. Yes, into champagne. Mediama Yamisha no nyo kase. Amen. Na wonye ema busia ne adwuma yi. Amen. Na koswa na bo adwuma de ma media general. Amen. Na wura de onso onde ise wawie. De waye wo de wawie. Enti wontumi fancy tie ma menka insurance Nsem no one fancy. Kakra wura ye mekoka ya ede de buoi. Enti madam Yamisha happy birthday. Thank you. Nice one. Yamisha family abema. Water is life. Whoa, water is into life na me abro no. You see, Akoma FM. Ani edimu se bisa fani sami champion de Akoma Sports etwaso. Now they're looking more of an attacking